minhu ni biem na emu mete ne ho nsɛm ɛdaa a ye nyina ye wontem ha ye taa n'akyi ɛne akokoduro sɛm na ɔde taa ne kunachi nti ye nyina ye nso ye taa n'akyi sɛ ɔba akokodufo ye nyina ye besua nanamo ne nke nso ye bi ye sua nanamo ne ye tutu nanamo ne bi Asofo timemfo a wo mo Asante New Town wo mo nkomo no ye to asɛm ne so sɛne atwerɛ asɛm no ɛka ye sɛ ye ne asrefo nsere na ye ne asufo nsu no ne sɛnti ɛkɔkɔba ne sɛ ya ɛne na adɔfo abusua ye nyina ya ka bom na yesu saa na no na aka hu bie ɛne wokɔ reg biaya ɛnkane first lady Nana Konadu Agyeman wote ɛwon kran a ɛnya asɛm ketewa kora adɔfo sɛ ɔmo ba mmoroso ne ɛnya asɛm ketewa esu ne so kɔso a na Konadu Agyeman udeja hwan ne obitimi so na akɔbusa banche ne yɛsɛn sɛde enim no a ana ɛkɔso hɔ no mo a ɛnya asɛm ketewa na ɛno na aka hu bie ɛna na busua panyin ɔhene ba prempɛ waba bonti a wo kyerɛ sɛ enkomodi ahudoɔ egusu a ɛkɔso na mamre ne amane kwan so sɛbre yɛ kɛsɛ wafa so ama Ghana mampani John Dramani Mahama wama na hunu de asi a wɔno so akama Ghana fo nyinaa te ɛno da nkyɛn a asanteman wura do no ko ate krare ne brare ngoma so yɛ boni dia ne aba mu aseɛ otumfo setu ya wotoso mienu wɔno so afa mamre ne amane kwan so ama wɔhunu ne ɛkɔso nyinaa nti emprempren mu de ankomu srɛ ɛyi ne ho sɛnkaya ahodo aka nyina Ghana mampanyini John Dramani Mahama ebere semu no wobegyina simpie so no de ho sɛnkaya nyina tudwa ama Ghana de hye nyina tibi enti ebuo ani anidie kwan so no mo srɛ Ghana fo nyina sɛ emprempren mu wono mani ata kokɔwa ya wote wani kwan bia so a entie awreho ne abenedie na ahye omo kra so manto mo sra dofo sɛnka mo mo brɛ kakra no mo nhye omo kokoam no mo ntini suo akwasi abaye otufo akomfo hene from Manchia Palace and head of the family. Earlier this morning, Her Excellency Nana Konadu Agyeman felt unwell and was subsequently admitted at the Ridge Hospital. Unfortunately, she passed. His Excellency the President was subsequently informed accordingly, and Otufo Osetu the Second Asante was also informed. His Excellency the President has caused an official statement to be made confirming Nana Konadu's death. At this stage, the family is obviously in mourning and will crave your indulgence to give us some privacy. All further notices will be relayed by the government. Enya yetie ye eye ohene ba prempe Nana Konadu Agyeman Rawlings awanya ne ba bi kro na busua pani ena okasa ya ye nyina yetie bie no ti se brede wo sre se edoma epuba wo nyina nim akoma amwo wo Nana Konadu Agyeman ho nti amutu sa na mo nanso bere mu de emu odin de mo pa o mo sre senka mo nhye o mo kokuom na wonti ni su ansa Asofo na mo tinti bia mpani se koso abobo no ha na brema kwame ete dumiedu brem kasebo ni nyina tate asi ede abamwo asofo ni yemienu kokko ba ko tuntu ba ko asona ba ohene kwabena boate na wiemene menua abrewaba Kofi Chumasi asofo de asi na awdemu nchie yi enko emfama bontem hene na bontem hene na okochira man do akomia sachi tutu ampama wo toso mienu na akomia sachi happy birthday Wahine nyankwa da Nana Komia Sechi ne da so no nyankwa Nana Komia Sechi abontem hene ene yenresi papa na yensre nyankrompo adom fama no se wonto no nkwanem na unguso a wonye ne kese ebio we yankoma Christabel Sechi happy birthday Chris nyankrompo nshao de we nyina anya kese emfama na utimpo nyina nso no da so embrem fama Christabel Kofi ye kodie ye ko nanso areho no ye ka o man ne ho na yesu enkane first lady okay na ye bi da yani
Okay. Otec Ifia. Sanity. Mansolo. So Ekone bofo nchen na. So. Ensire 90 ye. Abrante bi nso ti o tabia enhia no tabia. Okay. Any Asem Beba Dabi. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Hey, unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Ani, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I no be no. Says a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus mixer, no, and what do you swabber? I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no, so to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, 1 no, 2 malaria and Asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Dronedi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jodian Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. Oh, mammy, go to a bimame mano. Oh, a jajai. Abua wamo say what to making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunte walk ready. A jajai. Wonderful. Mr. Ghana for GIJ Perfect series. At 2 more dear. Jai. No dear nim D4 and a chair woman pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, every basic 1, equally basic 6, English, every basic 1, equally junior high school, near Banner combined store, or Nina B, English, nom, and maths, nom, me say, books to be anywhere, perfect series, NB, Nagias, and Naka, and some were prover, into a battle pian kotobi maneba. And that's a way, so I'm a student, so now, and look at what one say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. A here woman more at 2 phone call put to a station and crying down so mine. First stop, and your mama by beer, your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixer. To malaria and Asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busia no mama hodia ba. Busumi pini mentia se medo. Tie Hepa Plus mixer enya dwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin hu hia me yie esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. Eh, she wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also want your Hepa Plus wife. Now I'm no Hepa Plus mixer. My dear Dronedi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. I pay for about or more manufo and Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist in her bar shop at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer and Mapobudra Mapa. FDA aje Jodian Kratwayatu. Medofo pa. Me pa ocho by Grace Hospital e won sem kakra bi bisawo da bay pa na wo pa ebrese ena de menyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na BBC ya ye hu ntem ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya ubehunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 Otec 1029 FM.
Unia, unim say students bet me at Nephews Yadia and your high school certificate ya whatever bombra. Utinu ye pa. Online high school at Bassi say. SHS Online and a year online high school a Dikai Wagana ha. Yama yen 2 minutes to me programs, Yama JHS graduates. SHS students ya will hear the Shahumwa, who would me a trouble wasi. The remedial students ya will press a bit trouble wasi na. All for me mouse sent to me and say trust a woman abandoned who share SHS Online. Near Dikai SHS Online, 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Inti a bomo baninya butres ya dia senior noape. Etasumieno, esan say ye online school ti. Our phone says sika bebre and toto provisions. Any nearma and kawa prospectus so te se sekai, detergent, prayer and any kika home. Tuition fee per and arbitria. Etasumiensa, a church for online SHS in Yina, a PhD, doctorate, any MPhil holders in Kwa. Near we hear the best idea or SHS Online, a laptop computer, internet, or papa edition idea, and an encan and Husheswo. Admission courses in SIA. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama banning fan Hunshamun ya. Na one cry no frame is Abria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalendia. Chen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. Na wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma wo ye no. Ne kukua mu asɛm bambɔ ɛwɔ ho. Ɛyɛ a wogye amanfo ho nsɛm edidi dwuma ɛwɔ wadwumedi a woyɛ mu. Ebi te sɛ wogye edin ne number. Bia ote ni awoye no ebia emfa kwa emu se wo company eye kese anaketo mpo a fa obuo ema afofo kokuo mu asem ho register wo Data Protection Commission of Ghana mra na ama omu asem a woje no ebenya bambo yebema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma ko www.dataprotection.org.gh na register ana for 0256 310533 kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029Fm, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie. Krobea nana yo. Asante. Asem Beba Dabi yo. Akakune bete. Onua. Ori abe. Akusie a oti quantum pon mo. Sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi o. Yesu wo ha. Yanbisa Peter. Otec Asem Beba Dabi wo ha. Wuko tie. Hefa piao. Adonu mugruhura. Aye ni na sienkam. Ise nyuma obiara ni nyuma. Nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma wonyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omoye madwuma no wo munyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ne omodia eni se ame no kasa no kai enkwa na odi ama me odi asɛm yɛ wo so wo bia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwibio pataya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔbi ebi nso wɔ mo so na ni asɛm a ɛdini wɔn mo kwani mu kura na eyi tuo maa asekan emu no tuturo nso ɔmo mpaaba ɔmo da so busua ɛyɛ wadwuma apapa wo yɛ ne kyɛnse yɛ kan sɛ ayi yɛ ne na aseɛ nkam bɔ wɔn mu nyinaa ho ban ebi bia yɛ tia ɛhumɔborɔfoɔ enyanka apapa wɔayɛ bi Otec ma wɔn nyɛ nkyerɛ na adwuma no ntumpɔn na ɔmo nso mfa abotire ɔdɔ nsɛm a yɛ a na ɔmo tika eye futu sema ne ya ne ya ne krese wo mugu ye nima se sa na omotie o mun ka se adwuma na omo ye no emra wo mu obi ani mu ase ne mo ye yo kata ye ne ya na omo papa nka wo mo ho efiri sa abre do hwiri kopum bra wo do obi a bekɔ wo de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awade wa ho ɔden no tumi no ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mu nyamo adum ni amen. My dear Yabra Bomunyon Bako. Iriwa! Kai! Beleana,
Krobea ni Krobea. Krobea ni Krobea ni Dunia ba pema zonto. Yele me kere para. Otec 1029Fm. Asem Beba Dabi. Tinero ya panawa. Ya bele yana yene boma ya. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Tiana ya Krobea Asante. Ejuwa da kusiya. Ndulu go ya. Asem Beba Dabi. Bele siyana no kalaya. Bele yana yene boma. Otec FM. Bele yana yene boma kalam. Azonto manoro. Kai. Alupile ya pancha kona bala wakadugu. Alupile ya pancha kona bala wakadugu. Otec 1029FM. Kai. Alupile ya pancha kona bala wakadugu. Alupile ya pancha kona bala wakadugu insa. Asem Beba Dabi. Otec 1029FM. Nanage babu ya. Yara ba fara ya. Yale sa sanjina. Deba kera malama ya. Otec 1029FM. Anabilawa. Agatomano ya. Abilabano ya. Duma kaniano. Niye ambano. Asem Beba Dabi. Kai. Duma kaniano. Niye amba. Kai. Niye amba. Na eyi oma ya unya wonom ne wo mo da no. Eya ehefa na unya wo mo. Bebre na ya shawo lai. Bebre na ya he. Ashawo. Bebre na ya he. Ashawo lai. Lai be na akoso. Oh, say like me tuona say. Pese mi hu ba bi a wo kwa ashawo lai no. Asafu ya. Asafu. We also BB side one. Ehwa ashawo wo ho. Enti wo kwa be na ofa so hu se we mo ya ashawo fo. Oh, mu jeja mo na be flow. O ja o bit me ka short. Once we have a short. Enti wo kwa na wo ko de he. Na me call them me want debate me price no meet me. Enti wo price no na utimi ko say. E be a 40 cedis and say be a 50 cedis be. 40 cedis. Na watua. Ana satan kra na satan kra 20 cedis kra utimi tua. Sisi na se ne bo soro. E say di ashawo de bo ko soro. Omo nso atutum. Isi omo atutum. First and there say. First we kita 20 cedis kra na utimi bia na 30 cedis ba sisi de nyina ne bo akosoro. Sisi kire wunya say 50 cedis bi. At least kra 50 cedis bia this say bia onya local one bi. Dia in local. On say o ma bi wo like no. Men kan say no ni levels ni share ni so bia ana ono no hu se bia no bia o share o fan ge bia the form ni gina so bia o normal one slim girls ni bi no. Esi ya wa shawo local wo ho. Ena dia hin na enye local no. Dia enye local ni hu o ma hu ni form na. Wa tu say we uni ska unti wa ka son timi nko unti mi take. Wa tu say yes. O kwanya de o ma chance ko ana o short dress mi kura na. Otimika say onya ni type. Yes, omo nye local ne de omo no gina so. Omo de omo yim. Omo no so je say. Ni first me the local one na me ko but
omo hu omo utimu se form we die car escafour la ni bi ni die me na wadi intimate ame nko na okọ ho a eya enka wunya omo nye local ni bi anka ope o mi na me kwa na de be bua mi ase me kwa sele mi hu be to mi kwa na me pe mi nu oba be da mi hu be to mi enu kwa ni ade na me ni je o ni oba da ade na wunya free mi ni oba da dia ase like mi mu se mi hu to mi ase mu se adwundwen no esote ana me ga se ntam ya adwundwen dawson enso kan nti so ni oba da dia na me ase mu ato mi na sa da wie na me sa tra se jimsen na ma de makwa na nso ya china so me sa akọ enti wo ye na dia mi say that e bia this minister me so ma ye na dia ma odi na busu ya obo ma tiro bo kama man wa ba se from eni otiri mo den ne mitiri mu na den mitiri mu nya den me wa memia ohu se me kwa odi se me nipa bonini but o ben me a na ba hu se me suba sitie 1 me mpasisie 2 me mpenkwase asem 3 me mpa obi yere 4 wade da ha me fam sanko ka me mpa obi bia na mmom o mo wani etre wani nton de ya me so mo hu se ewi ase ton kan do kona ejimako enti amanfo a ema wo no mo ano tra amanfo no tumi pa adi e de ye won yes enti se si a wo so nua ba ne we ogu he mikrom adenti no ogu na me mama na dem vemienza aha mi dadam 3 years also na 6 years what times in the 2 wo dadam mfie miensa so also na 6 se si a no ono de na aye no se sa ogudam ontimi nante ogudam ontimi nante na wa wo nua ba nso no aye ne se aye ma na me ro ye mesale ye baba mama se emfa boni ntua boni ka papa kai Psalm 109 verse 1 to 13 o se de David bompa ye tia na tamfo David kan se na tamfo kura owu a ne yire kura ba wale ne yire ye obeja no mani nye kurukura anwale ne manya se sabo ane ko bofo u fremani me na dem na didi masa papa yo habore nya hwe misira ye nko yedim nti wa ye ne den ogudem nti obeda sorry 6 years obe sorry mfie nsia chi one ne ka sisi a one ne ka papa ne fine pa o ta me ho pa no ye mi o sab maka kire sa o ma me dadem so o ma na dadem 6 years waka kire na misiro no 1029Fm mini e be kwa se waka kire bla asem mo ho mpesa me ka kire na msa asem bay o so yiri die ja no oba me na wo mielu mi nya no na me ko ware hwan obani ade kire no pa na me ba kurum ene obi dumfo me ka use Mrs. Taba na o che me salmon akese mako 6 enam salmon ibi okay na me de kofi me rekoma me yire so fa nya duana me nua ba no enibi papa me yire ni ya duana ni wie ya me nua ba se amfa salmon ti amana anwe e de sa aduana onni o yire amfa de na ama no salmon ti amfa mana anwe nte aduana onni hoho a wono wa ba besra hoho a wa betome no wo pesamon ti eno space na hye Asem Beba Dabi ampani ampa me nua no aduana wani o yire nso amfa salmon ti na ama no yire amfa salmon ti na ma o de ma me ba afa de ma bi wo ho o ya jmo kokoko bon ona bre me nua ba na aduana e ma ni die ade che no pa na mka ge so o mo no na yenko ikurum ana mi sika de ma me yire se onye na me kokra obi se me ko mi kurum ba na me reji sika na o de hye sumyase me nua ba ni ho me yire ko adwaye okudware oba na me nua ba no afa sika na e kan sika wo de ama wo yire sika mi de ja me yire no me nua ba na afa sika no e kan wakọ ye free sumye na se ye free sumye na se e kan sika abakade ti me ba na me yire se bla me bele sika no yire kan unia ba na kan nti waade ne me mpebiem enam jiska nam de hye me botom ena me man foforo e godu ye krom anyumere ya tam de to me maami ni me ofam mpani fom de to me ni sa dia me nia ba no le ba no kuma se o ba ya kire me ni nti pese mo musa me nia ba no ya fe me nia ba ni busa na salmon no ni tri amfa ma no aduane onni ni na eni ne kire sika so wakan nam za afran ba ye nya fe Otec 1029Fm papa se salmon no di tin owe ya ka bi huna die biem ko be se wiase be sei kamani na sanka owe na ni no so owe ya kamani na nka bi huna die biem ko be se wiase be sei e no kura wa ni no e no sunsun so na mde tiwi okay enti wo kan sa kire wabusuafo no me kan sa kire wabusuafo ma me ne ba ko ti ho o ka je me se salmon no se di tin no
ɔwe ya nka ohuna de bi ko ani befra ile kan wudin ena wia yi odoma nkoma nyame enase nkanfo ene ntontom ene yede ma udin kronkron no arofo ne ade hye awia yi yema yenho aha yema yenho ya hyiehia na yema yenho akwaba aha eye Otec 102.9 FM sunie ende eye fiada asedanka awurade nyankropon so ode ne fie yi enso adom yen enne yeda foforo atwedi ampototrobo nsu kwame basa yi adomo a nani wo kriti wawisi no wasan ye bio awia yi yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene yede ba besom na dwumadie a yedie yi da biara da wa afidie yi so ye ka de kiradofo atiefo ne ade hye se yede suade ebrekro na mu ne yede kire yen ho nso ade enu nti na awia yi a ye hye nokre moma yense yen ho se ye ba besua de ebrekro na mu ne ye be kire yen ho nso ade enu nti na awia yi a ye hye yi wadawroma join yen se wo join yen ya ensem hodo aye de ba nyina no awia yi ubetie bi na de ye aba wo mu esefata se wonipa dasani obefa na de tu hofo no na wafa na wo de aye adwuma enen nkoma aye beboyi ya no aka ya hye ne nso se ye live ewo yin social media handles ne so awia yi dwumadi aye die se wo ba Facebook ne so se wo ba YouTube ne so ena wie wo ba TikTok ne so a dwumadi ni stream live na de obeye ne se obehye ma wunuanom nya adesua ne ade kire dwumadi no bintie ma wunuanom enya binsonhwe ebrekro na mu no share ebrekro na mu no like ye ebrekro na mu no sign so e follow ye
ɛno bɛboa ma da biara da ɛbɛhyia wɔ afidie so sɛ no ɛbɛbɔ wo nkayɛ na wo nso wobɛtumi anya akwanya na yɛn nyinaa yɛaka bom yɛn nyinaa yɛsua deɛ na yɛn nyinaa yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ medin de Krobea Nana Yaw Asante ɛna wiei ɔgye aman nie ɛna wiei apɛsɛmaka nananie awiei Krobea Jata me ne wahyia ɛwɔ afidie so a yɛn nyinaa yɛ ba bɛsom ɔwa de akyia me wɔ hɔ akra me bɔ ha den ɛnɛ ɛyɛ ifiada ɛnɛ nso yɛ da foforɔ ɛnɛ Otec FM goes black yeah ɛnɛ wiei Otec adwumakuo yi sɛ wobɛ fie ha ɛyɛ tuntum ɛna wuhunu ɛnyɛ sɛbesɛbe onipa pɛ ɛne sɛ owuo ba yeah ɛnyɛ de onipa pɛ no sɛbe onipa dasani ba te asefo asase so a yɛde anigye ɛne yɛde hyia no nanso ɛbrɛ so sɛnke yɛkogya ne kwane a yɛde osu ne awerɛhoɔ ɛne yɛde kogya ne kwan mommea hwɛ adeɛ bi sɛ wowɔ ode hyie bi ɛna wo ne ne teɛ ɛwɔ Ghana ha na wode hyie no nya akwanya anaa wo nua anaa wo kunu anaa wo yere na ebi a okɔ US okɔ Canada okɔ UK mu okɔ Germany mu baabi a wɔkɔ no sabe sɛ wodi ne duru airport a ɛtɔ de bi a etumi da ne su nanso sɛ su no ɛyɛ anigye su unse nipa yɛ ne tumi gye na etumi da ne yɛ nsu ɛka yɛn ho ɛtɔ de bi a adeɛ wei pa mi ampa na minie no ye we mu mienu ebitumi ye papa ebitumi ye bone aha enti se mi ampa na minie baba ye papa enipa su mi ampa na minie baba ye bone a enipa su na emom ne papa muo no ya na ye anigye su ye na me ho kyere mi o na nka me nsem fata o na edi ma me wa abrabo ni mu o enei sabe de me pɛ na metɔ de me pɛ na medie baabi a me pɛ na mekɔ enti ampa na menie ɛno no sɛ wo kai wo tete a na ma awerɛhoɔ no na saa dane w'anigyeɛ enti yesu a wusu no na anigyeɛ ne sereɛ saa wusu ni mu ɛne ɛwɔ baako a ɛno deɛ anigyeɛ nim yesu nko a yenua yi me kai ebra me ba Otec FM ha next year February na yemfie nkono nti mon calculate back me ba Otec fia ha yi emfie nkono mu next year February ojefo obosome no ne da etoso aduonu mienu miensa okono akabosome nan na me ba Otec ha na manya mfie nkono me ba Kumase ya be ye radio wo Kumase ha in the year 2013 date de ya na me nhyada nya ade emfimpinu eni dumia nsanimu sa bra me ba Kumase ya no do you know the coincidence Otec ya na be share radio as free ye man kasa wo Otec FM so ba FM na me kasa so na ye Metro FM no na Otec ya na nesie Loto kiosk a ya bubo bia ni mu ema sebe amanfo a ewo winning numbers ekokotwa no nesi Otec ase ha po na se ho eho na Loto kiosk no esi eho na me be share news ka ase enti mida bia me ka say me coming back to Otec FM a divine osoro because na me ye radio wo Kumase da na ma ye radio wo obo ase me free bo ase kokko ye radio e wo sahwi ene sahwi dia me ko di me bre pa nya sam ketwa me free sahwi e ba Kumase me ba Kumase bio no ba bia me be kasa wo radio so e Otec FM premises ha
ye free had ye call babia esese ye call ye dwoso krapa baby ene Dawudeba hospital way me say make another move in radio no man ko baby aso Otec FM nam san bae so ye divine na me kai sasa papa we edi kania me be share radio ya nkasa si Otec ha no na o gate and uhuna very matured man. Yeah, very matured man. Or a very respected man. Me be ya adwo Otec FM hands na minya ka atwi. Yeah. Enti na me ne papa wei won kita hodie. Ohume se me ba me nam fom. Oni mi din komo akra eno amasem ya na mo kan die. Ah nipa no senko yese ya sebe uye nipa na sa onamo a bie wadwenim fama nipa kasa emfa ho se nipa no sebe oya kwada oye panyini sebe yeto de bia abodam ni kura kasa atie ebi ono na Nyankopon nam ne so ba bejew sawati ase enti me mabra ba me boyi se wutu me fo emfa ho ne se ne wote Miami kari wafutuo na wo de amame no akora no asem we ya muka ye de wabedwafo no we can say nanso me de me hu ni sesenke kan say e de wura say e de fa say ya enkasomdwe beba sa papa no na me frɛ no mansolo me de sa na me frɛ no na me frɛ no mansolo ofa solo ene e frɛ no na emu ndi ankasa ye Solomon Opoku oye mfantini no ye security man e Otec ha muntie ebra me ba Otec ha na Nyankopon ya adom na minya mabobo ye ya me yusu he me de me card ye minya hu fi sa bre na mete kwamo edwoso kwamo enti se me ba na me ka ho aye fi a ofa solo tumi ba begina ho no aka se akra wampa okasa na mani awuo mitrim enti sabra na papa ne security no se me ba be wura Otec FM premises ha na se me ka ho aye fi a na me fere because wa bomb emotional damage medinki aka kire ho se wiase abrabo aye boy obi to be boy emotional damage any two trim he minye won fa bufuo nanso asem no obeka no edi utrimu dem da bia hu se nipa na e kai wo memete pragiam every abo ha e ba besi aso asesa abzongo Otec FM ha na mi wura fi mi ho na me na ya pie free mu aba beta abonten na kwabra ni bie na no ka se hey kwasia Jimmy kauna kwachem unim so obi de na yi betwu sa de ni to mi trim se me fo pragie bia na hey kwasia Jimmy kauna kwachem na sounde aringi wo madwemu na matweme na yakwachem dida bia amkasa aposifu ejina kwanso ho se nkomu ni mu emotional kasa enka droba fo nyamfom so da de efe pa se droba ni ayamfom so na police ni achina gina ho na aka se opanyini saa de we ya we ye nke betumi di sei na aba oduru saa sport ho ana wonam no oduru bibie bi etese police ni ne ka kire na onye bi da ebi no ofa solo ode ye me man solo o se akra wampa na nse ade man o se nene hwe okay ho efri ho se me ba dwuma mu mpo na se me ka ho ayefi amba be jese de chamso busa kofi neti we na masama kofi asa akofa ka no o mu huru wi a ansa no de aba be wura Otec ya he was a very good man. Solomon Opoku was a very good man, although a security, but me dwumadia medie me fa de se eja kire se ye din komo wa afidie so a ne nsem ana woka to de bia me hu se asem wo ya mansolo akan se ye de ye dwuma wo de ye kanimu a ebeboa o de be ye dwuma it works me ten ne yare eye fowa panura beka se ye se yaje mansolo ato manhia o ne yesu ohia moja
and say man solo why saa bre nyina say na yade hyehye man solo afedi ese ne ho mfa no yade ne kuni krom man solo kudu ni krom a odaya wan sorry nti ene Otec FM Asem Beba Dabi dwumadie yi efiri soro Otec soro ebesi Otec fom ye nyina ya fa to ye ho so se owura Solomon Opoku in the year 1960 ene ye wo no 2025 mu ene ofa wati nananom e wonse do ene we mourn man solo eya kwa me oho na me ho pa oba de echi ame oho akra me bo ha ene ye disimako ye nkasa e wa afidie yi so Otec e ko dead air e wo Asem Beba Dabi show yi so ni emfa enkai ofasolo papa we emrante hene bra na manete titi ase no no mfani ni agro unim ade na emrante hene to aduro bi free sa papa we ho emrante hene ti ase na me ba Otec FM so ene ofre me ono ofre me Asante Asante ena on se manete 8 o say enti ye ni ayeye social program yi se ye ka wa Asante mai mu a ye ni aye no ye ho pa ye ni ye social program o de amom ye hwe sports for dom ho pa radio mu o ma dom ho pa ye sports for news for ta o mo ho oni nipa wo newsroom ba ko pe no wo wase e wo ba bia ye mvrim Otec ka ho bi e wo ba bia sanso na newsroom to another newsroom in different station o mo ta o mo ho uni akosia wo program ase a e wo ba bia o tan ni nua no ena wo Otec na ye den ena me wa ha ene ohu sankwase asem no sebe e won sentrofo mu sentrofo ye boni aye sentrofo ye pesemi nkuminya sentrofo ye yi hotena ena na me ka no kora dia kire mo no sentrofo adwon boni we ye trim ye yi hotena enti Asante manete 8 no sa bre no na fe ni wo movie from baby anu wo call ni new station ye okowu ye enti wo frɛ me akora Asante ada na moma ye nka ye humum mesi o sebeye yia eyo odoma nkoma ne bekire no man solo wa ho me se ai ka kire ne se aduru asomasi no abo aduru ni din me soma nipa ama na basisi a busan ma me se bi wo ho a me ne mrantie hene kasaye e ma me de nkra kokoma man solo Friday efiada te se me ya na mi wura Otec mo e na me de sankra ne ma man solo se manete 8 se ne memene da anopa e na mrantie hene wuye papa we one mrantie hene no omobo pa man solo ene on da for me enti in honor of man solo ye disima baako ye ko dead air after 1 minute mo beti enke bio Yankopon for fasolo krensi adofo ene eye da foforo ya senhia na ye ba besom awale ya chawe akra ene nkomo ho sene owiaye ye no sa sune su be ti ye te ha ye kan ye kan onipa bia ni hono mu awokwa a okusi asama adokwan da se boa ye nyina ebe ko no matter who you are you go nanso obrenso ya eya dan su ne ban edia se kina bi wuni ho a nipa be kawo yeah daddy lumba kan sembi o say nipa ya ma meprinyi nkyire o ya meji edin ya mepedi mpanto ho ye breso a na ye ko me ti hey da bia me ka de me nsa bo me bo se ne samenti ase a obi be kai masembi e de akai ne ho se sasem wi na Krobea ne kaaye
me wa fa kwabna kwa aten owui na anu a me ko obo ase me se me kodidi kwa eyobi a waboa no nipa ne dalan cruiser car kese bi mu no abe pack me mabobo ya yi nchai o hwe manim no o se Mr. Frank Asante u relate na am say me papa no o se o papa no se nka menya na miwa muntie o ya me wofa o yeah me papa wu ya ankasa no ne mfie miensa na me wo ene wa wo papa wu a wo besie wo papa nyambo o kine bia no yankopon kekere wo re wate me father love me nya bi da se papa ebe bie na no aka se Asante I love you mi di pe shada kam ye frami Emmanuel oba de akia me unse ma bom di akire one se wo ko Roma na wajai edura amanfo so e ka ya anom Emmanuel me papa ye frami Jaben JYABENG ni ye frami Kwame Jaben o ye wasani at the age of 3 and am papa wi entisi anka se papa ebe gina ne ba ho no aka kire ne ba se jade o ye no ye papa ne I love you me do ye papa ne me nya bi da ye maame your friend Abneminta only play the role of a man and a woman at the same time so Abneminta ni tijina so what din some fo na what the mirika be di wachi achesi wahwa obeka se be man ne wo rane osori ahomache be fa Zion train ba bedrubu ase fa kumase ka be fa chale ani nku no de ababo ase abeton de konkurase ebo edinkra kankanfrase roro so nomne de akeke ka ho eye ne mantia wonu su papa na wie yi a kusa wate kuse se wo kosi papa awie yi a kuse mo ama meto mo papa mun kuse mo ama nya papa dot se mi amete hei mun so mun kuse na mo hya mo hode enkura mo hu so odoma nkoma ene di nipa nam ono enkura yen na wonhwe yen enti ode me hye me wo fansa sabre no na wo fa hwe wo fa ase enye enemre ofafo ye very stubborn enemre se wonya de ye ofa wawu kise wonya de ye uncle eni uncle fo ne de oboa uncle fo no ye wo wonom a wo dedicate wonom abrabo so ono so be hwe ne wo fa ase nanso enemre ye hu ne saa ye hu ena me kire mu kire papa ne saa o se senye wo fa no a enka me baby a meduri kaminuru ho me se ade me wo fa no rise very fast e wo go face for sabre no mde ni tukwan enom ne de keke ka ho na nya asam keto ya friend Frank Asante wa wo boase a wutie me na wonte se di especially mo am go face mu sa time no ye captain mu ya obeye captain in mines oboase asem na making ni padodo na anim no Oba Stadium Junction wo boase a obebie abrosan be ye o ma edi nkonwa canopy system ede ma high first pa wo boase kurubo no me wo faka ho bi ne ye friend Franklin's Enterprise the dino no on ne hwe me Blue secondary school mi school fees yo me dia yo and ye yo no a me JHS nso eya me wo fa ne san hwe me ono so ye frɛ ne Kwame Antwi de mbo ndi kire mo na no Kwa Antwi no on ne be fa mi free twapiase me duru pieces ba fom wa ya no obeyi mi free ho e de mbetena ampa me na mbekɔ ampa me RC primary ani JHS ene yemusa ye ho ye wo fa nom edien na moye ye wo fa nom adwemmoni na aba mutim ye wo fa nom mama mo yire nom na agemu aboso ye wo fa nom se ne wo fa ase kura akɔ ne nkyɛn a sebe ase kakai ye wo fa nom ye yire nom aye sebe nipa bonefo de ama abusua beba no ofra abusua mo oba wo se onyame mani bi enti ya no adwen ho no abusa ho se de wodi ye obi nia be waji obi nia be ma boso te se de ye obusua ni se wo nia be ma oba afoforo je ne boso se de wo waji obi de aboso ya ebe ye oda na ema mo na me kasa bo yi
Emma ya mama mema ni hunu se wusum body a yesum kwadu be ma wa nwene saa de ne ho no wu sabe ewu boni ewu fun nkwase ewuo kire se obeye mobo so obe jawo bra wuni adumaye na wabo akokora eyo wo fa se nom ne ye de wokoto wonso especially bi a wuni fie bi a wusiye obetumi achichibo nsaji ufie eni waja padie nyina ye kosumu de watu abusu afie ye de wo kwa abusu afie eye wunua mama sika wode besende wo no maame nom ebi na wunua ba ni behu mobodo de ato aduane amuadie ofe eya kai wunchi na hyewo faase no yensan koye chi tete no ni yensan konkofa se ye kokofa ebeboa ye ena mansolo wei akai mensam se yedura manfonso a ya ye kai ya nom enti ofanom monso mon kai na munhunu na munwene se de Krobea Asante kotoko edidua yen akanfuo mu no eye mama ne ma e mama mema bua mama wo fie me mama no diye ende yehune ne saa yehu be ma kwa ware oba foforo efie japade wo gie free ni nia mansem edi akwa akoma ne ma ne nso dia eye agade de a omunso tumi de che kwa donto wo gi fiade de akwa aboden obaba ena wo de che no mu onya mu chefa ono nso de kwacha ne yire enti fiade no na kwa akodi abonten adenti na de Krobea Asante kotoko ode tete ye no ye nyina no so ne mfa no nya dwuma na ye ma ya mamra yira sei wo fa na ye fiade o ofa ye no hwe so ma abusua wa mfa nkyene ma wo ene wa ba bedi ofa de wo no aba betena so wo na wo hwe so wo de wo hunu nyansa se me ye were nam de akyeme ma no ofa de che yanka wo ba betoi momi ensan san yachi moma yensan pofa na se yesan na ye kofa ebeboa yen as ebibifo ye hawaye nya ye nyina ne se ye de ho kwhya abrofo diem o de amomi ehwe enkane ane nananom ware mma duduwe yi mekani se yi ane mma binom hopo ne mema nyini che ne mema nyini che me wo ya me ba bema na wo ko ware oba na wo ka kire me se me kokoto na akwa akosan a wa ware ya minsi ase me pu se kwa na ko ware fada de lumba de asie yem fato ho na fa sua de fada de lumba asie ema ne lawyer lawyer no kra friend say NDC ndi lawyer yi akwatia former MP ye friend say oh mo hwehwe ni di mame one more reply why your friend say that the lumba ne lawyers no one more reply ne yiri ya no oti Germany muma yensua ho ade kire say nanka ye wo yen yamamre ne yamane a ye de ware dada ene ma abrofu be dada ye ne koje abofo de atumu enti broni be ma don sa akwa akose krata so wo court no aka kire o se wokokofo oba foforo e wo yire chi a e kire se mradiu ye freno se de ande gami na sa gami na diu enti ene ete sa de a oba ne wo kwan bia so ne de se so yo enti sa gami na ye didi so no eno ne ye ne gami no eno ne ye ne ye no ma wani na ho obi nso din no me na ba ma baako ne yire baako na ne ba ya woni ne wo ne e fra no ma me ye no sa ma me no ono so ye me na ba ma ba o ne nso enye woni me na ba amapokua ba e ya ware dodo sa bre ne mema nyimi che ne nso ye koji abrofo die begu mu kwa brani apon adwuma so obetumi apie free sebe na dwumam ana wakotena bia ba so obekofie so okwa akoje na home kora no den okono sasa bunsem bi sinkwantia ene wona wo bechew nye wasine si esi ho emanu binom mama sumdwie
ti bema pon frɛ adwumam na wo kufia na ne yam hyehye no ye wo mema bi no a omo ya awarefo say the spirit of a mema awarefo edidi abonten e doso why because oba ni bebusa ne ma no mo papa na yi na kon homa okwadwuma enkwala bia mienu miensa de na mo kodo enkwada na ebe decide ebia na papa no enye de ope no enti ene yete saade a obedi de ope wa abonten no abafie o mi wurade oba odidi wa oba uhuru ni say okay it is not okay mi wurade okwadwuma obedru fie bia 11 de na wo ye check yourself I'm telling you check yourself there is something wrong se bema po adwuma no antumi antumrika se wo befia ba be pen yiri kukum na sebe odiniti atoa menua ba we failed in your marriage you have failed wedding cho se wo kunu Paul 5 o kunu Paul 6 no ba bedru fie anajo 11 a wedding kuguo wa aware na wote asie ni mu ask yourself some questions or prevent bema no from not coming home. Be your man's peace, not his stress. Anya sa wade ne nkoso. Abrabo mafutuo enawie famu aba na no anie. Yemfa nya ye ho aduro. Nipa ne kasa kire nipa. Mansolo wei na akofa sa asem wedi aba. Enti ene ya ye mama programs manager Kanu wedi Wasonte ene owade achiame wakra ene obedi animu na yagunsa kama enti mama Kanu Asonte na on prepare nyoma Kanu ho a otia wontie ni yie marketing manager samu wadwuma mu ha Pius ne Mike obofo any other manager say cha abrewana na na afi programs head Kanu minim say CEO DF ba this time on amfantimam enti monke kamo ho na sebe ye ne aye hwe akire no ye nso ye nye de e wa ha ana mekani say ya meti oh eno no pia almost solo ye Kristo ni nti ensuo mo de sebo almost o kwa sorry nti o de nsuo ena be sebo ye fra abusuapanyi a ye bebie funu ne so a abusuapanyi ya no de nsuo ne be o se sofo bebo mpae ye nya ne saa na o mo aka aha ye de ye nya ne saa ye de enti ene Kanu isu asesa no me pa cha tobo menjima no nsi bone obo o ya ka de menka asema asesa no me se ye nya ne saa ti de me kan yi o be sa o twema no kobone me se ye nya ne saa enti yen ya ka chi no sa wo nka ho ayu hu fu ye nya ne saa kire se na me se wasesa no o ma edi nsuo ye no betumi de o mu nsuo aye na emom de edi nsuo ye wo ho na de ede nsa ye wo ho na me se wasesa no me nsesa no oh men kasa o kasa masesa ne dia express the whole entire thing kasa de ma kasa asa masesa the whole entire no enti say yes oye Kristo ni sabe nso me ye Kristo ni say na me kasa no enti wo ma di nsuo be yi wo mo de ne mfanye sofo wo fa ase wo ho wo di nsuo be ye creatives wono wo mfa nsuo nye kwadwomo wo mfa nsuo nye obofo market odi nsuo beye jataba onfa nsuo nye onu apetesigra da bia woka oba de achi ame onfa nsuo nye onu so apetesigra da bia woka ana wonka oh se me dia onzo machu na wum obeka no kre ba se onze uko room and the omo ye no na so ye no na ma me ka se let me pray yi apatesi wa yeah panyufo nate ometu hu ana mo ene ogoromensa osena na ya Krobea Asante in fact ene wa mani atete yeah me anso mani atete yeah ya rehosem ya damase nana sika osi akra Krobea new day auto parts for eputioja for ene yenso ye wa ha ena ye hwemo favorite ene osi akra Krobea men who marry one
wife has no issues when they die. Now CDL almost no wintem dear onyan fie say eya akwachi na akwa records of man so e ware dodo na hwe wonu mu fie a wonu mu diye nti wo chew baako onko ana ote ho a jataba ne kan na se wo so wa cheme jon wo chew jon oku jon wintem wa da se bu a wuni ho a eye me ne nkwalai oni oba kasa no oba bie na no oba be bie na no aka kire o se emiwura onye krata bia ya we die se ne akwai die wa anya krata bia kina bi wuni ho a fa ho adwen kabra ne uwo tamaso ya do beko oba oho te say me adumaye odin de say pacho frame ma abna pacho abna free hin na bai maame o ye maame pacho bi fede janso adumasa na bai adumasa pacho okay abna awiai ya wayim nanso waba yesi yesu kura ijai him ye kan amanfo nsem wo ye nim ye sese ye hwe ho asem ne ye ka onhwe na no awura bi a wo ye teacher ni aba ya na wo free yesu fi alai barekese emu ene baaye ye friend dairy priscilla okay sa aba ya so okay na asem no ono na ni kuru ne krachi bi Matthias omo ba Matthias ne ndo no be ka se dia ne be ye bibiansi ono ne ba eno afa akwala 3 years e de na free ma menchen dia akra ni ko si offense so mantem ho ni bia barekasi ya wodi akra ni ko sirem ya wodi akra ni ko sirem na ye frɛ ono ne papa bi ba ha papa ne de ne ba ye na ba ya ne ka se da bi owura nya saa na meme ne waware ya kura nwui ye yesiremfo ye gi amamre ne amane edi entie ne yetesa kofa akwada ne bra na wade ho asem wo ho a yaka na akwada ne meko school kire se wo se kuro no enu amu na wote wantumi anko school akosi se wo bra abefa wo free wo de wo ba kuro kasiem ansa na wotumi abeko school enti ba bi ade ye ba ne kɔ no eye afuom ne ade akwada 3 years ne beko onya sukuu nkɔ na ye mema te se ba mai na ya frɛ no na sabietiefo ensam wo wura no bekeka wa hapa ne ensam fo subatan tan bi akra kire be da na die wa ha no na nya asam ketoa asam no ye to mamra I wish say enka mo be bo tape no na mo de akire etiefo ansa no makone asam na ankasa so emra na no officer Kofi Twumasi enu odi asem nanim se ne yete saa de a owura se wo ka ni se ya ye mfa asem no mfa mamra se ajuada wonfa akwala ne mra ajuada ni duru ho no na ye ka chen se wonfa na ma emra ni bi di ajuada ni duru ho ni odware ye se wo twen ya posifo kura beba enti ewura no enra case no omukọ so na se ne si ye no boma amanfo ntie bi Yataba, good morning. If I chana mohi, Yankupon domicile, no pay. My friend, I shall Mama update about the case. I have stress anchor Monday. Yame Aduanka, Mama Miss Face Kitsuri. Ka, my baby, I have a nasi. Na, my inner yakoy and ran yakoy. You could do honor or more honor, or then a lawyer by, or then a lawyer by Anna, or more church on a new some reason. Anna, lawyer, no best friend, no can mean him, and a lot of friend at the time say, when I frame a place, la, I'm saying, you couldn't Matthias, and I'm saying, I say, okay, Matthias, and I didn't buy an lawyer and for free tamale now. Only I didn't buy a case in internal line. I'm going to see Bounty, a dear nurse. Na make and see actually no so o mo be share na o de akla na ba no mo wi no mo asesi entem am so me de me ni problem akla na me de me hia no nti akla ne ba na ya kan ware ne ho asem nti ye wi ya no mo de ni ko hye mu mo se on tena ho no mo o tena ho ana ti do mo yiri ko ye ni mo mpanyimfo no na ma me no ka se o mo hye no ayi Monday 7 o'clock. I feel the old do honor, or patch out
ana ombisa na sa de ntina Otec for ne sa on fa akra no bra na wan fa na na afi de wode no yare wa pra na fa yin ko si amese oboa oba ho no wanka ye kan no si dabi ncho mo hye no ayi no mo si onkope obi mla na obi mbebeli no na lawyer ne nso di adanse mo si lawyer ne nti kra na omo mani kofie anganya sa ba hye ho kopem se akra ne beba ncho mo hye no Monday na lawyer ne jitum no nso ajitum na omo ma ope obi bae na nipa ne bebeli no afede na afede ye bae nti ye na me adu Monday me ko ode ne ba Monday me kwaja kwa ne wi na efa mo honom sana na befie me da mo senso so me bae mo agye me adi machi ebedru sa sesemre me da mo senso de munyina bye. Okay. Enti obo enu nie. O ye mensem pia. Uduru ba bi a o ye mobo. Shoba ha dia no wo kire. Onim so lawyer ntini no ya isa. Na lawyer say emra no lawyer otimi butu no. Awata makwada mfie miensa de na kotu sirim. Na wo woti kumase ya. Ye kan wo ye mema sem say wo me yanko sirim na ye nkwa kan ase na abusuafo wo na metuma abusuawo. Ye kire wo say wo say akwada no wotena wo maame ana wo papa nchen. Wo say oba na abusuafo wo na metuma abusuafo. Ntibede ne ko. Ntibede ne ko. Ade. Kwada mfie miensa onko bo ne bra say na wo ti ya no ye kan bibia kan say eyi. Hono so no onko ye twa no ho onko beti. Okay. Maabena awiai edi asem ene de wabaye nim ha hyase kire wase buma yentio pa chwe de boko 2009 na me call bolga this time friend me say obuso pubi no na aduane ato but me ko me ba se me sua aduane na me sua wie na me hu a ba ba ebi kuma se na matonti e wo bolga okay ko no ye fried rice ne jollof fries wo police quarters okay ko 2009 me ko ha menya me see 2010 mu na bra bi beto aduane fe Lewis Mensa enumre oba mpo na aduane na san me sika kra mba be di no se osere me fama no na se matira me jade ma no nti me de me ko fie na ka boy ba ko no ko che me number nti me ko du fie no na number bi fira me sempacho number me nim no hwani na so ye family Lewis Mensa na me na wo de aduane ma me na so adede ba asem bi no so ya me ya aduma no pa no baba dwuma ho no ma be di nkomo nam say ada me yo bibia na no so debi nam say mate eso oba choba ho obedidi no in the year 2009 oh okay 2010 me ko na 2010 oba ho okay nti ano pa me wo no oba ya no eso obi hu na ni je me ho nam say papa bakọ ba kwa akumienu amwa mi o me bakọ me ba no kura 7 years ni kwa me ma de mafaso no ntumi bi me sro bebrebe no so o catch Louis catch them me mpesa no so onye nipa bonini na msemate nti oba so mo de na makọ surprise ho no oba ho nti ye kasa fon so ye kasa ti me catch them say me pesa me hide dan okumase na me ho aduane ye na me bi na meto fi se kumase de e beto no so wati but wanya mo bia anfa amwa me na is a sata bone na kotena yes okay nti me ba kumase na friend me say Otec catch me mra honom and am say minim wo me de me hu won ma ba honom o chira me kwaya na mkutwa lake boat na me ko honom ba ne be ma se bo be bibi ti ko di be 1 week ho na me sa ba kumase na be ha me da me ko nyo obi container me ha na me ye modwuma nti oba me honom a wo kwa akra oba me honom na wo kwa akra nti oba ya okoye no ana o frem se wunim se wonyem be ma no na me se eno onu mum na e kan sa kiro na me se minim se menyem ade wo hu die yi se menena danto no hu se menyem beta me mi hu se menyem oso wo hu die yi wo menyim de hu ye de nti okwa no frem se wunim se wonyem na me se menyim o na so wonyem o kan sa me menu ka ha me ye maadwe se me wo kura na enye sa abre na me wo na makoba akwa komienu amoa me wo se nka bia obetima me ho ade ansa beto o kan na me se da bi ko me se nyinsen no ma mo na mane ti wona me ko hospital na doctor no yes me nko kira me nsa amro ma maduro ti di ba de kira me sa akwa na doctor na se wonyame oya me ya me wunye ni pe nyina moja na ye ka gu ya me no ha me pa enya hwe enya ba wi me nde na me bo na ma no so ma me nse no nti na me so wo ma me no ho no ye se wo ba wo ba na me se da bi me pe be ma
no se me se wo ba na me se Dabi me se be ma na me pe na wo wedding kia wo ma me nu dada wo ntimi pe be ma ka no ono se me wo ba na wo to no ma me wo mu mienu pe wo mu ni ba wo me mema na me se me wo be ma na me se wo so ka na me se ne ma te ja ti ho no ma nti na nyinsa na ha me na me se ne me komi krom na akɔpa bibidro bi na ma ye ɛna wo se ne kɔ ne ya na me ba ho no na ma be chia wo papa ɛna wo ma me fe na me nya 3 months because what the mebane mebechina ei afa me fra papa ya sika mpa me de ko hospital mpo so ni bi wo betina me ye madwuma de sika wo munti no na me check no wo ma bia wa amame a me da metimba bi kakra yakopon ya madom sua masumdwem wo kam ya de me ko hospital kwem na me ya do me wo kem me be du fie na yi oba na be oba na me fra mbo amane na me na ya wo de pa me wo no me na asoma ga obi na kasa ne nyeme ko na me phone ni dumiti me ji sister bi number na me de frɛ no na wa store get number of me nim koma o ne sister ni die ke kensem hanyan me wana ga ne ba ye say Lewis afrɛ me say wow ba na me twa akora na me fan send am say what akwa ma wo na no pay de na wo be fina me se de ma wo fan send no be me ya ma ko me say me nya 40 days and wo ba ye ba share na ja de chia wo ko me se be ma so wo yira wo de wo ba hospital be me ka se me ye me 500 ma me no jima wo ofie nti no eji me ko ba ntra de me 200 to ho ne ma no kusa de ko ma no na so what papa ade be chama blanti yakọ ko me sika 20 cedis and am say na 20 cedis me de na me de ye chop money compare so me wa ba be hwe oba wa wo foforo no sika 20 cedis and am sika me so sika no na ma me say enya hwe ofri he na bai no tia o akra ofri akra abegu masa yes emo sak ba ko na omu ba ko na samna be me bi ka ho na sa na me bi and am 20 cedis me you na ma me say enya hwe da chia semuntra na me so sika no wo koye 1.5 year ya kasafo so ka pre de bi ma papa de wo ye me de ti be koye nie ja na me sa ja mitila na enye etoso miensa ahwe ne mehwe me ho ye wo honom mate me medi pepe ne mahwa akwala no ti akwala nya afe ne fa na wo baaye enu mpo se ne wo kɔ ne mpai bo baabi mopa me wo hanuma na me to me fosu na me krom honom ana obi kata me so hwe wo kunu aba wo hwe na wo de ne ma na machime mu no na me so na me de ko ofie na me busa na mane no se me ba ha ba sra mu na me so wo be da na wo se Dabi wo kɔ na me so yo me ja ne kwan wo kwan ho na wo ja wo kɔe o ma me sika 70 cedis and am say 20 cedis de ma me na wo kɔ afene sika 20 70 cedis me de dwuma bayi na me se nya hwe na me so sika no ade chia no pa me ga bi wenta mu ni de bon kɔ ma sa sister ablansa wo fo be na me se Dabi me fun de nya no me ko hwe no afrem be buru be 30 adaya o se abra ya chim ya tumu na me say ade na ya chi wutumu o so be je de sana me ba mo ho no me free office no ya se ya draw na ese na sika 72 million dem na accountant se na first sika no na me say na sika say da no to fa to ba sika de ma mi ni 70 cedi e 70 no se na me say ya chwo to me de me fa ho de obeye no se abra so wa mo am ya meni wo bia na me say woni wo bia no me fa anyi nsani a wo nyina wa mfe me obedum fo na adum sika kra bia ko fa fo so ameton na me mfe ma na me so me he de na me so me de ahwa akwala wo so nim say wo mienu ho dada no so mate na me so mate na me kate na de chen so abana me sro ya barely me ti company house na emo yesma me nsi wo ko me say be hwa asem be yasem hwe mo wi nti me sro send me sika me mfa ko pe hotel be na me mfa na me say papa krache me ni sika wo obi sika me ye adwuma o kan ya na nya hwa na me sending 200 cedis wono ba ye o ma o 70 cedi na wo sende no wa ko sende ne say 200 cedis ni wi a me san send credits after no the friend bra nya hwe na me discount man no di na san no frem sabna madam bi de me ko baabi no se ga ne pese wo gu mani man se na san akokoye ensem bebre ntimi te so wonim baabi a na me se bo menim baabi a na hefa na menim wo se me sra busa bia na wonya baabi ne yakwakohwa de kurewum and I'm say me so menim baabi a wo na me ne den enti bra bi fe ne bra kwasi oba ife na meti wodi no se ababa gina ha cha de na waye din samsa asema asie ni o na me ban papa so baabi akọ na se wonim baabi a kyerɛ me no so sika wo ho nko ade a ade chia hia me gyache station na me ne wo nko okay se mate na me ne bra ne koye ye kodu wa me bo mama ne ma me se ne kora this nipa na nkasa ba but wo de wontumi nya ho hwe
me do fi na me fro say papa maame ne say just ohia wankasa beka wonu masam fa kire no sika wode ba mpo ho asem boye den ma no sa sa ni 200 cedis wa ende so me kasa no frita kwade bru de kuma da de chana papa na yeko ene ma to sika sem de kuma ni wura 2005 the times the jisho butumu na ye be ma ne kwa de be sie mu wasan tam 2500 ya ma so function butumu na ye be ma de kwa de be sie oba be na ene to aso e ho no mo no na ma me ne se mko wura ha mko tua we mko tua me de me gina na je wona sika ne butu na otua sika ne nyina asa ma me ne share duro se o de manager na onko e be si bet enkosi hwe no koye wakum case na ma no no koye no me sasa na koye court nse ma me sabra na me saje be from sama obiem eno de menim se sika se bi karaboto me ntumi nkyere ene eno ana baaye ade che me ne nyina asa akọ ma me ne honom e kwa na ma me no ye bibia ma no wie ma me ne se oba hye bo se court no asa na koye court asem ti no wakogya daka no wakasa na emu ye bibia ma ga no da asem to so be hu wani mo daka ni mu a enkosi hwe ga ne be so me de kama odwane a me kuma asem no kwase ma me ye bibia ma no ko gina wo hye ne bo se ma me timi bua no kona tasam na nsi be bia de a ma me no odwan fufu otuadua snap baako kokọ baako sika 500 ka ho hye ne bo wie na ja me de pa ko e be na wono so afi ko odama de cha ko ade hye me ko gya na kwa ama na kwa Ijure school na me san sam de me ko odama de eche ene eso otemako nene no ko abena sre be ma ye wusei wo be show tobo wo be show 40 days wo de 20 cedi na aba wasa ba bieu okọ ne mpai bo wabre o 70 cedi wakọ akonya nasem wona o maniska ha hotel e mani bi ato ne ho ye ko baabi wasa tabiri 25 million sa de amano na wabaaye no obeda ya no amana atimako abna sanya hweme na misakura nti akura nti ene mo how no ma emema na munim za meka bi mamo mi wi abetia simo so to aso uja ne ko bi e no na me se me ko biara kwa na asa de echi afa no ogina ho ina me ana kwai wasabna skani mi hu na me na skani wale chinso ya kwa na won ko se me so me ska bia o no mo na me bra panin so ho na mo 500 bi da kwa cha me bla say me man 200 cedis na won kan che skani am de man wo na de man se be ya o call de wa de be send ni wo na me bra this kind share nsem na wo call ye ti wo ha de chin ya na afra me say mo call court me gani hu wani mu no wantumi anyina okọ nti asam na kwa free skills na so mate de yakopanse idi na asam fese ne bra ne yanko ma na akwaya de wo ho na koda ma na se mebe china ei ne ko be 2 months da ko bi na e branda de be chen ukwoda be da ho hwenya afi wo ya sa ho hye tisi mbe so dindindam dia na ye mebe ya ti mi pia bonten ukwoda no pa no no ye ne kwa da boni ye se yanko afu no nam sa ene me ko ma me ho no mo ne na mebe ya le de me de menti ase ti mi ko do no ma me se wo wutiri ka me ku ba no ba na sha nan ukunu no ukunu ba ba yad na wo de me ye ohwenye be ma ne mo jani akwala no oba hye ne bona wo fisika ne ma na me fe na wo fika me du ba no ba hye na na hwe de are no mfa be ma ne mo mu nsha nan no wo ba ti me nsunum na ma me so disika ba na me so kakra wo me ho no se ko ja chidwo no ko to ne ma me fa nya ne ma me pan fra akwala no so me se mate na ko to bi ba na ma ne ye bibia ti me du akwa na me fa papa de asie ni onti me sraw bomotin na bra na be se me enko ma me no kanya me ka ma me ko de me ye sha nan I want to be an shame. Didn't be seen. Hey, I want to be a shame. One can say, "Oh, come out with me, ma." Didn't we want to be with me, baby? Me fra blanty, friend. When fish are crying 2 years or something, it goes through. It didn't cost them a frail. Now, so they find them. I'm a boy. It didn't rest school, mono. When feed duck was a quadru class 3. A block of my friend after me, be class 3, and I'm see you. It's in called Jimmy, me, my phone. Na be jam de frɛ no say akura no wa hwɛ na so do class me so boa me na hwɛ akwala no o de mate ɛno so block maintain ka bia mu da kopem afi o musumi nwɔtwe akwala na du Jesus ye moma akwan no ɛna me frɛ so papa akwala na duru sai Jesus 1 waduru sai Jesus na me frɛ o say papa krache akwala du Jesus yo na ne ma de ma akwala me ne ma na isa no abana wa ya adi o yakopon hyiram se boa me ye hwɛ akwala se me nya hoden ya hwa akola na so wate na so ne fa ne ma ne sande me na list ya mai na me sande no
additional so ka kyam se me nko kuma se nko busa ne ma ne bo faka free dumasa nko busa ne ma na bra kuma se bebusa ne bo na me se ne ne bo de na me se mate pe ma se me de ntino additional me frɛ da fo kuma se me sere no me de bia sande no fo so nko baby etuntu obu kro busa ne bo ma me busa no se ne 1003 na me se mate na ja me frɛ na bo ama ne na so wate and my friend be come say kana o hwe me nkwana bi school na me frɛ so papa e say ma hwe woni ma nkwana bi school yon say wo ho bibia na me nya abota de chia na me say mata de chia me frɛ no wa fa nti bo better tare na me frɛ no o say am de minister bi o nti kono ko pa be sia na onya be sia mba be tua se si akwada no wadru class say o JSS1 ho enti se si a Louis Mensen one to books no be si sa brain no di enti na wa ba ha se me de na ba say so wo mo na hwe akwala no o wei so wo cry o de ka 2500 ne be ka se me wumpa be sama ba na ka je sika no the other man no man de be ka se me wumpa me sama ba je sika no na nya me de na obi sika na me de ye adwuma ba no so yire me sika no ti be ye sika no mo me hwe akwala no me ka so no kwa hwe no me se wo mo me na me me no hwe akwala no o how na me de ne ba se si akra no wo mfie sai pa chanya me aduma December 9 fun onya 12 years sa wo ke kambom pa ni sika akwada no pa be di wo ne wo be 90 cedis sai 90 cedis sai 90 cedis enu 100 cedis mpo akra wo 13 years pa chanya wo 12 years 12 years pa chanya 90 cedis ma mohamu ho me de ma ha me ho bebre esa trade ni nyina obi anko ne papa mienu eye papa ba kuma ba akon so no papa na frem ne ko hampa ko mpare fi se me de akwa na wura school nyina wo chira de ti obeto bus me bibi ono a ti be ma no so 5 years na ebe so wo mpanka o si entwe ni pa ho ma so me fa na ma beti se no ayeden me ni ahoden this time wo no ti wo mo am ne hwa akwala na me sika 2500 no so de ontua wa de okay ebe bi mu due bu o ebe ma mo hadwen monyo monye oba wansuro be ma aho kire ne be bawo so me da bia me ka de kire mo ema se me ma me ka bi ma mo ya mo de mo ni age mo ya nana fire mo fire nana fire monye mo me ma monye me ka hu bi ye nye be ma betumi akwa akotwe onzage we de okwa oborga no o se bra me de me hunu nti de o be ma de aye me ba ko mienu enti menye madwene se me de me ho be ma hwe woni be ma kasa oba tie sa asem we mesra mo e ma mu tie mu tie sa asem we e bia me kasa wawo be ma na mfa wa nkusiaga wa dogo odogo wo no be ma fofura hu wo ye o lie no kire se ntro se be ma kasa me ye oba lie a eye ntro no wo twa no na lie no boys ni bi ye oh mame saudi e misrel owo me omo times no oba pa ye tuntum se wio kokobro ni wadaroma omo edi nkan ye wo sa no he obehunu apagya ne nsanum ni nyina de akyerew wo de hwe nsanum we ya me de akyerew we no de ne nsanum na akyerew se yo enti sa nsanum we wo de hwe ni nyina ye pa na oba sebe wa wadwini sa no na wadwini mu aye okono ze debio o se se ne nyina anyepe no sa na yen mema yenso yen nyina anyepe enti wo de se baako mienu na ansiw ye a me de so me hwe he sa be ma bi be kasa asemu e bi kirewa oba e dwane nipa boni ni bi ansne sa be ma no oba mesi dwane na nipa boni ni bi ansne sa be ma no wo ma pegya wo mo nsa hwe mensanum hwe hunu se mema nyina anyepefo no nipa boni fo bi ansne wo mo wan hwe wo hu yie ba bi abe ma de obegina no woni wo fa fura ono wotumi dwane wo mre o eye su ho midua ba e mai eye amonwene mo ho kwabena ne wono wa fawo a wa hye wafuro no no sana mo nkyai bola la skula wo bola la skula wo nkyai wo be ka kire osisi ni mbotomoboa wo de bola la skula wo bola la skula wo nkyai wo koi wonya wansi di ode ko bola la wodi akoba lala no abe mana no ho aye hronhronhrom no di abetina ye Christ
wakoba lala eno aba betena ho no ade na mema bi nipa body force adan mama bi say e ma bebre wo pressure yare e ma bebre wo yare a wo munamu a say wo ma batra wo mu hu wo no ho ano adan mema ma nya ye dan na mama nwene wo ho adan me battery yare in the name of aware in the name of mpratwe me ne nawo me baby mama ba ma ninti e hye ne ho wontumi nka oba de obehwe no enkwara ninti ebi na awura we kaaye no ba ma watete wakoduru sampempensuwe woni na wo onyem ya wamfiu wa nya 40 days wa bra 20 Ghana wa baby o bra 70 Ghana wa ko hawmu na wa ye nani mobomobo ba ya wa tabiri 25 million de amano wa sa ama na timako sa de aguso wahu enti sani pawei adwomponi wontrim da bia no obeka so oba jimi sebe mesre meka sa na wode be chini trim emanyimi yo mema emanim nyansa papa emanim nyansa papa ne to de bia ema dwene kwa akiri enti na wo subanfo ene ye bone ene nsamfo a wodi di nyina no oda so te ho e ya adwene no adwene akwakyiri enu ntia Otec 1029Fm emema no mo amon sanka se mo fire ba wo ma ye di wa ho wo mu nyina obi ankasa be mani fili nana sika nko na abeka bo fire be na omi adoma o se na wo masu I salute you adai mama mo nso mo nka mo fire ni biemo reta na o se Ghana mema settings nko nye nyina kaniye Krobea, you are giving brotherhood hint you adai yabesi wo court wo siw me ensatie nyina anya pefo no hu na adwane ensatie nyina anya pefo no hu na adwane o me sesa be ma be se ope na oba wa ko stress bi be ma na do fam na be ma foforo be gina wanim ka te o se ensatie nyina anya pa oboa wono kura ye sansatie akro na wo sene de odi nka akọ ye no dwane je okra nkwa na obekum faith homeopathic clinic more fire Piao Reverend Dr. Kankambuedu Obenya kwaba ejoso Dr. Beswak Krobea Asante na what to say me pesa me ma ne come more fire me ma ne so to be come more fire no say man feel ka true talk fire man to be come more fire divi fire dey say wa fire ni nyina ma me ma no but seriously nyame wa maye abofo eno mo chesa asi so in the form of a mabinom and ya benya abonsamfo so in the form of mabinom so tini nyina mo no I think say so hu de wo wa say the mama siti ha mo de mo awabo onye obi a owo sika peche so out of ne kakra no modern mo awodi mo na kwabrane onim the word father no it na how much source the Greek word is father is source to who be ma na we source of livelihood source of protection source of care source of providence na sa utimi jai sa de we nyina e mo ba o source na we na o say be ma wo ya wan hwe ba no opon ba ho mfa so che no be ma wa wo e di akwada ba wi aso so wo hwe no se e pon pa nke mfa so wo so watemu da ho twen it is a be ma we so o tie ya se be bi o bi o sakra na dwen na obeboa sa ma me we because hwe de ba mi Kenya still na koma wo famo de o hwehwa ne se obeba be boa no support oni akoma oni bad energy bia towards be ma no se be me kronpo timi aba nwumre ya kra ko bitimi kra biija
Ko bebie. Bebie ja. Oh bebie. I don't ya onimo ye bra ye ni adi nyina wa ma. Obasesia be di ni hu ni bia. Obebie. Almost come one word and no mo di dia bia. Obebie. Eja be su. Eja be su ende se de fa ho. Obebie. Ajase. Obebie. Enti no ye boru afet ho. Na ya kope apomoden. Yemongram. Because ma me ne kasa no ka asem bi. O se ho se na ho den enti se kane ni biom. Ajase na chese nipa ye ni koyanim. But Krobea yenye ntam ne ka asem oyi se enye yade nko a ene de mreye ebe nipaduam. Enyini nso ede mreye ba. Eno nti sa oti faith homeopathic clinic in kane ye frewa. Sorry. Enye de bia na ye se o yare nti ene se wo ba. Yeah. Ne mum unyini no na nipadua no na ho den so ekofom. Na de ama na ye hu ni se yenua na ye di no eno aso na de ye yare na ye hawo nyina eba. To ye wadwe se wujidi nto ato adwuma a oni be ba ho so yare e be diagnose se wanya no obegina ahwema bi za ho se ntie ye wa. Enso na ye wa. Aw. No kwasem ne se de ye di ni de ye no ni de ye home no eno ana de ye ya de ba. Nanso so ani kasema e wom ne se faith homeopathic clinic ye di nubra natural remedies aba a di tu yare akese ase eno nkitoa a nyuma kese nti ba bibia wa wo hwe ya wotie bia no ye say bra komase ahene makokoben 18 ho no ma be chef die nim na yen scan o 36 nerve endings no na yen hu oyade no de kofa baaye no kwase me wom ni say se unim oyade na wo botim etuto nduro no ma according to the WHO unim say yi da bi so antimicrobial day. Okay. I don't know they share abuse of antibiotics. Okay. Omo a ote sen ba bia ne ya ma ko jina drugstore baby no ato ono a ye ne ho pharmacist asan ne ho doctor ma ono ana ote pain bia eso okonya painkiller ote pain bia eso ono painkiller na de hu wo painkiller fam ene say painkiller no ono ma yen prescribe ma ono uni pedua no ebe develop antibodies be against the painkiller tibedum rebi no se na offer 2 tablets and na ho towa this offer 4. Oh. So now for 4 now this offer 6. Oh. Until more now we develop our resistance no. Now the residues na e was a painkiller ni mo no. Na o increase no. And you may pie free mo about so sense so no. Na ekosoro. Because on say akra you na chira de ho. Every painkiller bia we chira de e no drug residues. Okay. Na sa residues no it take more than weeks to get rid of it from our system. Wow. Every painkiller be a chemical drug. Help it will be 30%. 70% are chemicals. Wow. And it will take you more than weeks for your body to get rid of it. To you be on daily basis. Look at the amount of toxins that accumulate our system. Hey. Sa toxins we at the end of the day. Wakuma yari obenya onim hu bi. Obre bo ho beto ma onim hu bi. Ukidnia intimi nya adwuma yi onim hu bi. Nanso so we nyina no akwakro ya wo de sanso ne asodie we yakoto no so no. For example, obrebo adwuma odi anasese odi ma wapomodi wie peye no ebru wo hanum eni echiri. Nso ampa se Krobea Asante. Odwuma nka we ya opon kwaji wa home no wasan aba. Ye se tram to aso 7 days ompon kofie. Ebe dabi enye enso so ye de saa ye brebo no. Aw. Adwuma efie sese yi free brebo nim ye nyim film enso ye de adwuma ni bi ka no ho. Brebo na ye chemical factory nya me se onyi sa fi ni nyina chemicals ni nyina se fa unsuo oduane ana on from em and onim se kran bi ho ye de sra no so de ho akoka brebo no because ni honam due pause no to go di brem ko ka no we na de asodi akoto brebo no so brebo yi so be wo a wono a oba ehunsu ye ma ne timi wo testosterone estrogens no brebo ne di dwuma balance no be ma hunsu testosterone brebo ne di dwuma balance no nti obeka se ne brebo ne ho aka nti awo na ka ontimi woni de nke de na so bekobekom no na brebo na ye kofa bai tabesma kwa pese ofa namba na fresh bra kumase ahene makokobin 18 mo honom ye ka se ye ka adaje beboye no kwasama ewuma pese oti ase ne se woni padua no enye yade nko anti ne se oba faith homeopathic clinic na emum enyini nti ene edidie ne owudi ko mu no de betimi dia banti bra faith homeopathic clinic onase atatai usisi ya uya ukotodwe ye fe bibi leg cramp
Onam ho a unhu na mum ufo staircase na wote leg cramp. Onam level ground a wonte. Ufo staircase na ohu. Na be me bia ufo staircase akoto yoyo ya no. No say wato pan so beti. Ati ase. Aha. Enu ti no. Sa nyoma we nyina unhu ufo staircase na ohu a so oba yemiemu ma ho. Okay. Enti how man nyinsemu. Na be ma so to da bi udware na for horo to hwe. So to na bia nso me masema na ekofom no e say to ho na timi katwem pampe. Okay. Say twe katwem ni kwase be ma de otu bie. Okay. What you say? Aha. Enu ti we nyina ya nneoma bia obetimi dia exam ho because obi bia be san e be sa na nyo me masem. Sikani ho kra na me masem ye adwuma na otimi eye kakra bia enije timi tena fie. Dan se me masem no beto fom kra. Ti fa number no bra hinima kokobi sisi 0244 58 38 3859 0244 58 38 38 59 na set go line 0275 96 94 14 0275 96 94 14 That's right. Dr. Westman. Krobea Asante. Good. It is say no said ye dey to dwen. The best obi biara. Free screening and so that's so koso. Oh, okay. Say if you say you see this month me baby am kasa asem no. Free this month starting no kwesi say ebe ende. Bronya eba. Ti best obi biara say o de oyare na ye chronic condition no. Faith homeopathic clinic adia ye hu dwuma pa ne sa chronic conditions. Okay. Eti wo ha obi a wo de akina ache awunya ho aduru o ha obi a wo de akina ache a aduru kura wakonya no aduru no kura sa anya sunsanso foforo ewo ni padua ne so no fo ni kire kuma se santasa hin makokobin 18 mo eti broboy a yaboboso obi o ho a me no kase Krobea de bia ni sugar level wo so de bia doctor chen so oni di say only the time say one exercise only fruit so still obakwa check na ni sugar level no so ra na ye den ewo obekom no na ne brabo no so sa na no so ho aka ana say dysfunctional if say brabo ni say no ho kan etimi kwase ade friend type 1 diabetes mellitus and your friend insulin dependent diabetes mellitus eti uba Faith homeopathic clinic ye behwe we nyina ye wo ade friend detox e wo ho no eti same process obrabo no pressure bi aba so say no na akono nom ye na ana ho residues na akokose cause we hwe your friend say hepatitis inflammation of the liver na the causes ne oba ko your friend non viral causes and your viral causes no enti o hwe non viral causes na your drug induced metabolism no drugs ne ka ho toxins ka ho eti uba Faith homeopathic clinic ye detox no ebetwe selfie no ebro na wo brebo ne so no pressure na ba brebo ne so no ebetwe ni nyina afi ni padua no so enti wofu na wo hu sa afi di ahye no wofu na ye bloated no onfe na ye wo ya no ona asene ka se apagya no ye be detox na bi no bo se bibia ye den aye kama sugar na de bia ba kwa check na e wo soro no na mama bi ba ye ho no ni sugar aba from Krobea ni sugar aba from kra no na 11 point something so ba Faith homeopathic clinic ye den to aduro so no se si a oba check ni sugar na about 3.0 em ye kra sa ka chen so onko pe sugar onko pe drink bi nom na ni sugar ni san kosoro kakra etu to no mo tin kase on kase mu ye o ya pa o tin kapa won kase nim se on kase nim ye o ya tumika na bra Faith homeopathic clinic o be hwem kra na infection bi a wonya wan treat ni ye no ana akwose sa abompi no o ba ye beji mre on kan we are no mpo wonya nkasa no kra no machine edu be hwem no screen body no se same video no so kra de bronya be ye de fofora be gum tin as free screening ni so koso ana sa a vaginal steamer no infections na mo ase ekwan na ye kese no ye treat infection no ne do mo tena steamer ne so probe anim bo wase won ma mo ase no sabi asa abeka atwum eti baby biara wa utie me o message na mayi on say bosume ba kun utimi nya message to also 3 times 4 times order for a patch or say problem e wo ni paduanim bra Faith homeopathic clinic yama waduro na message na enya kama wa wo de no so ba e ba bebre e ba more than months 2 months 3 months e ba wi a gise do hospital di moja si so order for no so patch or say oni padua no ehia ayare sapa e modin a enu no benya no Faith homeopathic clinic order for ade ba kun so a wo say e hye no so ne say Faith homeopathic clinic specialty
cases no ba ko pa infertility ma pa no ana be ma won to be wo omumienu nyina fa de be oligospermia be ma bi wo ho be ba no na ne sperms ne ye be analysis na ne sperms in count no e wo form any fa no oligospermia no na wo form cause be ma bia yes analysis na wo so sperms no about 20 million about 20 million there you betima classify say obetima yin say oba be less than 20 million na che say wo form obi nso wa ne de ne azo spermia kasa ne de nkra de oni bi e da zero eno no enche say obema no poma na utimi bo adwuma no tumi gina so 2 hours 3 hours ne che say obetima wu da bi entimu nyina mu tumi kaba oba bi nso ho no ma ye fa de bi polycystic ovarian syndrome wonya sa de nti ubo nso sabi ye nua ma bebe wo ho a omo abodwe se nwi kakra wo ho omo abosu nwi kakra wo ho omo etisa ma no so ne basa na ya o probability say no ade nya na ebi ye better ya so dia me peu ya hormones no omo mema hormones ni bi kakra I find testosterone no ya no possess bi kakra enti abasa me we bebre wo bi enti abasa na so mo ba ni e mo nuro kama obi so ane de ne prolactinemia obemia nufu ano no na nso firi mu ba ono o ma akora enufu ono so onyinsen eno no etimisi a won kwan nti uba fetu me particular ade aye friend award ye best ye best eno na ma mi bi o 50 years si am no kase Krobea Otec maami no 50 years no se se wa fafu enti 30 years na wode na mpai bo so 30 years na wode na enuo so a woties ka no what wo ye dey tumi ka na bra faith homeopathic clinic ye mrani nti ebe ya mo yare so a eno nche se esa yare no enti say hepatitis A B C D di aka 2 3 sabi wani asin nyina ye yellow nsema ye yellow woni padua no se akala ni nyina asesa obajo nso no junso ni nyina asesa ye yellow na Krobea onim so obi di akratimi kwa is na niase no we say timi dani greenish timi dani greenish do ho no a chese brebo no agita timi so mu nyina mo fa number ni sesia na mu tumika emra faith homeopathic clinic na mde number ni betu dwa no ma me nche ye branches no kwa Accra ye Osotium Antieku junction ho no faith homeopathic clinic ye di adwuma ho okobogwo so a ye old aseda clinic e kwa no ho pe okokoforu ye Landry Managers Road Poly Junction okọ takrade nso aye die adwuma wo Anaji police station one ana Kumasi eye Santase ahenema kokobin 18 wo ye MTN number ni 0244 58 38 59 0244 58 38 59 ana yetigo line no say 0275 96 94 14 0275 96 94 14 to sciatic pain no arthritis no or typhoid or some malaria ni nyina no e faith homeopathic clinic Krobea bedo ase yanso ya da mo ase mpanyimfo adofo mempanyimfo yi every faith homeopathic clinic se ye kasa yi akwanya no aba maune se wate de yei de aka eye wanamuntuo entu betutu mirika no wamauna ne aboto na waba henema kokobin me okire nyambo a anopa metwemu akobo ase enti before say metra henema kokobin no I will make sure say me pass fit homeopathic clinic me kwa akoye detoxification ansana mesikwa so na makobo ase enti frenoma no sese ya e wo 0244 583859 and 0275 969414 aha ye 102.9 Otec enie na ansana no monsha den somfa mame mesramo papai no special weapons and tactics unit ye twaditi afred SWAT papai nani di ya ye di nimno ewo Kumase ha eye inspector Twumasi na emum nani di pa de inspector Ahmed Twumasi sa papai e de ba beto odwa se Kumase adum wono ankasa de girlfriend girl ne ho fe etuo pa ekuta girl no nya toketoa akwara kama bi o ni body ni ye tin yeso akobodi tueku no sabo kai sa asam no
ɛnɛ kɔɔto akɔtena ase ɛma kɔɔto kɔ asetena no inspector yi yɛama ne life imprisonment ɔde akɔwɔ no inspector police inspector no ɔwɔ SWAT unit mu no yɛama ne life imprisonment sɛ wamɛda ne girlfriend nti atiefoɔ ɛnhyɛ ne nso ɛwɔ hɔ ɛnɛ mansolo yɛ a yɛ celebrate ni media sɛ mka kyerɛ m sɛ mba bɛtoo ne sɛ security ne mos ɛna ɛbɛyi ma sotere sɛ wɔama hampo sɛ security o yɛsɛ wɔ ma saa time Otec ankasa te aseɛ no na wɔn build these speakers akɛseɛ no na papa wei no wɔka ho bi ti technology wise wabɛn na ɛhɔ no breaki yɛ no adwuma ne ntumi nyaa no ma ne nkɔ ɛna ɔtena mu wa ti ɔmo efiri nkuro nketewa mu nom ne adeɛ ɛba build these speakers amps ahodoɔ no na adwuma ano ɔyɛ no ɛne sɛ nnɛ mansoro ɛne nyame nkɔ ate mo ma mentwa me homra na yɛnto aso eburu apomodin mapadeɛ ɛno a ne Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture ɛtutu malaria na se kora sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoɔden aba buso me pinie menti asie me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ɛbɛyɛ wɔ nipadua no mu no afei kora na ɛbɛyɛ nwanwa mɔ aduro yɛ ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie ɛsene bibia Entimi manom pefia ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also woye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ dawu 3 sister capsules. Ya ma nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yatie nyina. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyina timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo ya na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan a na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum obi benya wo a na free yade na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe se timi sanyarwa be se wo ha ne akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos aye future life smart food beboa afei de aye abusuan kyemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yafunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabanu ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba o mayimu enkran wani Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090
Future Life Smart Food. About that, Mammy, me pow. Now, me papa's way. Usonuma or the we. And no more. Faith Homeopathic Clinic. As so when you know, I am your graduate. Yet, woman coffee. When your Faith Homeopathic Clinic and Cabayensi here, come to the war. Now, acquire Faith Homeopathic Clinic. I found so some Ariano, okay? As a magic, sir. Faith Homeopathic Clinic. On my brain, Papa. I bet for free India. Now, Yarian Shahine. A better as such a wood dra. Young fan saw Yaria fast to cry. Oh, what that? Na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honamani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya akuponcha sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Debia Sanopo, Awio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efikama kama wutimi, enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die yi bi. Nenso ankwesiaga, ba akokora de. Enkofo yi se akwesi buoso. Ah, buoso. Na wonti Volta Drill Limited nkana. Volta Drill? Ane, medie yi, ono mo ane tu yo, emfiduduo nie, minya wo haubia. Otubo ho no ankasa, mechire bo ho drilling, oye pump installation, blowing, pump servicing. No haubia beba obo ho hono, obesiesie nso ama ukama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem free se. Owo mfidi kama wode yadwuma. Wo kuma se ha, wo main office na wa ahojo da aban. Ukosunyane, techiman, ne doma, eho nyina ubehu won. Ahojo da aban heye. Koko sisi we di oponko pedentem die. Je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210. So wa kire mi Volta Drill Limited yi, mi problem na solve. Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus sa wo pe phone accessories be to batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Same kind se krom hadie woni ade pahene no se me mwatira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne Getu edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Wofana se breko sisika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ho na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wom nkwaba mu wom anya branches makomako enwotwe ena womanya eye 3 mobilization centers ensoso aka eho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wamudi mu akotene eyi na womunyuma pa wom eye no ebi enie womugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wom ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Wamo AB, Omo Akache. Saudi Sikato Sachadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mention me, Yabosi, and the better Medumu, na Kwambe, and Mefos, and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private, commercial
commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Wamama smart loans. Nano dia yedeba abaya juma yefo wamujo wamakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo mo hyehyɛ no ho pa. Ne me hu mo akyi akwan we. Wamo headquarters no was Seche Dumasi. Wamo ben Edwano. Edwano so wamo main station. Wamo ben GP RTU Abrosano. Kumasi Kenya se wamo ne Methodist asafo no na edin hwɛ animu. Anwraga onion market no wamo ben no pepepe. Aboabo wamo asonase kwa no so ho a. Post office no achipe. Tafo wamo club 600 Dr. Amuzu Johnson. Wamo bompata wamo ben Boss FM ewo Edum Kumasi. Enyina so wamo ne nursing training college no na edi enhwɛ animu. Asante Mampong municipal edijai wamo ben health center no. Chechire afija kwabre wamo ben police station no. Enu nti say ya frefra 05016827737 ana 05016179224. Such a Dumasi Rural Bank PLC. The bank with the vision. Samas Company Limited, Club Park of Abai, Enyem Finshadu 10 years anniversary. Hooray! Nesanti on the 17th of October, Bosumia woman that also a dunson, yet the floating stone combations so about Mason and the Monteso. A fay 18th for no air ahudi, Yabapra Monteso, a Bapaso, our trader, and a pechi, a diafa who sent be the Viasi, Yam Sopa Frihodma, Ahunidi, and Oho. Now face Sadanwa, the Rianso, fun games, Pechi Park and Soha, football backcoso, tag of war, sack race. Lamb and spoon, na Frafufrobia Kahun. You need ready for nothing crew tour. One of the Jenisu answers. 20th October, customer service day no. A Juma Ranum near Juma Mumpedi4, Bebo 9, Aqua Dready for Abuano, Aqua Chess Souvenirs Kaka. 22nd and so Yabako Yanka Fie Bidomoa, a Wa Asante Mantemu, Aqua a year. A bio 24th October, Yabako, a Fiamu, Aqua Club Park on Dauru, Atsre Amansign, and this Hadano, Chanyan, Yabacha is only be free. A Fanaqua. Wapomudi here yenti on the 25th October health screening free bonto our Samas Company Limited adwumamwa nana number a dinner and awards night a didie eno nom na ya boaba sonso aka ho bi 26 so a day twato a nansia so Club Park natural mineral water na a yensukrojin edamusunku. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Arafoni this year, Yadamase, Yakoya. Yasan Babio, aha, ya 102.9. Aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi, ena wasungusu, and now we are wuti, and now we are hey and live. And now we ya no akaya shenenso se simple plus phone and accessories. And so eye asue ya. Se wode ho bono a ade nyina dibuawo na ewie yiye enso ede mawo. And now we ye kasa se wo ye oba o ye bema o phone na we use no se we nya accessory papa. Accessory no ye phone ne ho akade no bi eye phone charger. Akade no bi eye phone batteries. Akade no bi eye hands free. Eye earpiece, eye Bluetooth earpiece, ebi ne neck Bluetooth, ene bi ye headset. Akade no bi ene power banks ahodo. Akade no bi ene phone covers. Akade no bi ene protectors a ye de tare phone nani. Na wutie mi se sa nioma we ya mabobo sui we nya papa no na okonya abolo we for de ni bia. Obebro onua enti na me ka kire o se wo phone accessory papa ye choose simple plus de no ne de na ye papa se wo pe iPod a otobi phone accessory bia wo ye bia no simple plus de no ne age atum eno no a hyeda kwa mayaya yelu yiye e de aba Africa ha ebeboa wankasa phone no enti se wo pe bi aton na wo bekumase adehyeman ye ne Dr. Caesar so ye no di animhwa ubenya bi atu aton ubenya ne nkronkom nso na wonso watodi akodi odwuma se wo bekumase ha kejetia Dubai gate 2 opposite wujina Dubai gate 2 animu ho a ne nhwa animu no store na ewo ho na abrosan no bra ne first floor ho simple plus yaso ye wo ho ade bi a wuhie fa phone accessory ho no ana phone ne ho akade no ye ni ebenya ne de amawo ye number ni ba bi a wo bi a wo de frɛ yen ade a wuhie nkyeremu bi a wuhia no ye mfa mawo eye 0244
02590374 ɛna 0241 709636 unya fresa ahoma we ya simple plus for ye yɛbɛgye so yɛno bɛkasa na deɛ wonti aseɛ bia no yɛne yɛbɛkyerɛ mu nso de ama wo awiai ahomka heat patch enso ɛyɛ adeɛ bi a yɛde aba sɛ ɛmɛyi nipadua no mu yaw ɛmfamfiri hɔ mfama wo ɛna awiai me ne wo kasa a yɛkasa yi akwanya no aba ama wo sɛ woyɛ ɔbaa woyɛ bɛrima na sɛ yaw ɛnam wo nipadua no mu a wogye wo ho a ɛnyɛ a akwanya no nie sɛ wode wo ho bɛdɔm ahomka heat patch ahomka heat patch yi yɛsɛ wode yɛte fatare baabi a ɛyɛ ɔya hɔ no ɛbɛbɔ heat nkakra ufili heat no na ɛtwe yaw bia wo nipadua no namu no ɛnso firi mu ma wo enti ɔbaa bɛɛma wutie me ɔbaa bi wɔ hɔ obu ne nsa na ya ase yɛ ne ya obi nso wɔ hɔ a napɔ ne napɔ so nsuo kura totoi deɛ ɛne yɛ booboo baabi a wo ya wɔ ɛwɔ nipadua mu biara no sɛ wunyanya ahomka heat patch a wawie pains ne nyinaa bɛkɔ enti yɛse 2025 and beyond yi yɛmpɛ oyaw biya wo nipadua ni mu oba Jenai pharmacy wo Patase Afadio pharmacy wo Bantama Costa pharmacy wo Adum Pampa so Fredimens ne Lancer ewo KU ejeso Endom pharmacy PFA pharmacy wo Tafose wa Heba ewa Asante Mamponia ubenya ahomka heat patch ibi ya number ne ye 0248 50 9003 ena 0536 64 5334 unya fresa ahoma we ya yɛbɛgye so na yɛne wo akasa ɛna wiai arɔfo ne adehia mu tie me nkɔmma a yɛboi ɛyɛ nkɔmma a ababa wa ma abena ɛna ɔde fira dumasa aba yɛnim ha na saa nkɔmma yi asɛm no ɛba beduru yɛnim ha no owura no a yɛfrɛ no Louis Mensa sisi aye ka se Louis Mensa no wo hefa acheso wa akra okay owura no ni mfonyini ya de beto so ama mahunu na eba ye no enkita ho ene nkoma production ene Louis Mensa adie sa wo behunu wo ba wo borga wo ma wo musuman se before to wo ho pa baako eye meme ko surprise ebinom musuban nye ono wakọ surprise na baabi obeduru bia se so onya get to hwe na wakọ ho a wanya sebe bibia ye ememe ko surprise wo mo hadwen pa wo mo ye baako afa mesi for construction for a ekokọ okomiaye enne de mema monso mumu bi hadwen construction for no nye mesi for nko carpenter for wo ma ye bibia fa construction ho a ebi ofiri kumase no okonkran ofiri nkran no okotamale sankofo no pop for kran kanka wo ma bi wom sesi ye ka sei wo monso ba bi on beko bia wo monso make sure se wo mu benya bi na wo monso e de ato ho ti sankofo no wo ye oba na wa hwe wo ye adroba fo e ko long journey ha wo ma etwika ase akese yi ba bi obeduru bi a obo pepe ba bi obeduru bi obo pepe menka so wo mu nyina wo ebinom ya wo wonom a enwuma bi transfer bam we can transfer posifo nso ho adwua besim trim ya bi nuanu posifo meji achi amo ba bi obeduru bi aneso onya bito wate ase ni nyina aka ho bi ohu ni nyina aka ho bi nanso de enye no na mama ya sese afrim abrantie Louis Mensa yesisese wo won kran jataba wa frɛ krache no na ma frɛ no ekwan so yancheti fo na yema wa makwa ba mre Asem Beba Dabi na yeno kre ene Louis Mensa edin komo which is 3 weeks ago ana ma media Asem bedan ema wa hye ye bose obeba kumase last 2 weeks no nanka ye nipa ma me ehia na de ho no one yaka eduro ma me ba ye friend na so wantumi amanti emfa nhye ne
ene eduru a wase yenyan lodi no ti afe na oye ho adwuma nti obedru kumase a obeba ye number de obefre na wani yehia na bisa ne se eba ye no ye de tu nanim se maami se ne ba no school ne ma bi ye 1300 enka on fan send no mo ye se o de best send no enkomo a ye di kan edi ye no ye de best send no o de best send no na eduru ho no mo ye ne so okay ni bisa se number be no be send wo so se maami a block ne line bia akora ne de number bi friend nti obefre no na wa send de man nti ende mini ni din komo na bisa se wa di sa adwuma na no si da bi onye because number na ode emano no ma me na block na ni ne botaye pa ne se nti a wo ne ba na on person obehwe no se ma mi peduabo na obi fiti prekope ne bodua body dua pa da bia duabo nti no wa block no yes enu nsi ho why na block why maame no na block no ana ono na block maame no no se maame na block ne lines okay nti oni access bia na ono no mfre no ana o ma ni ska de o kan no kra ache o ma kra ni ska ache nti mi bisa nso wo mfie se na o so 10 years na akwala no kra na ba ya ha na ye de nti obetofo ama akwala no na wa send ska ene ni school ni ema e de asiso de ama no nti oba o ada so de phone o diska be ka ho na wade abane atobi na de ama akwala no oni betumi ni akwala na dinkomo ni bisa nse na maami ye se maami don tumi ne nkasa o nti ka chen se ne womwa ye na de o kan opeso obi ahunum ni we no ye ma ne mfa mra kwan so ho de emra ne be kire ne hyehyeye enne ho ne ma obeya esese papa wode ba abawi ase oye ni o se ye ne de eye sa na ope nti obeduru abeboa ne nyina yakọ ne yakọ jimra no e de ato nanim e de mra ne tu nanim ne de tu nani ase a obeye na dwuma se eja na watumi ahwe no bai die omoa no de nti a amana ware no ensem bebre oba ope wakun obodua de ne mema bebre na wone omatena amoa no nti no ono atwe ne ho e de afiri ho no mo no nti maami ka se akora ne mfie no nya sa na tie onim no de oka no oboa nti oye se yemfa maami number ma no se de oka no so obe send this can but this enepa de eni ayi de na disum yenu de onya se ska no obe send 500 cedis ana ode be ma kwada no owia afa ne hyehyeye ne aye na emum ene de onya sesa bosome ne wu yetua ne ka ne se sansamfo no de atiefo mfanche ye soso a enye yi nti ono no se komde no oyiska koto adwane di nti ade na akwala ode na ba wiase a oye innocent child a ontumi nye adwuma na abeda maami so abra akwala no onye de na odidi enye obi papa ne be yiska ma ne la nti oso send akwala ne ska na ose ne yemfa number no aye maami number no onim yemfa send no mo dia send no ya dia send no wa send ska na ba aha enyama wase ne de wonya nti enkosi mande no na hu sika no aba bidru okay na 25 million ende wanka ho ase waso bedura okay Mati bruda se be ma woni oba wo sebe etode bia enye ska kra o etode bia eye 1 cedi 2 cedi 3 cedi na emum kasade se unya kasade a uwi ni over oba no unya oba ni wi a sebe one be ma bitia okrokro sa be ma no ne hwe wo ba de ma wo nanso ye ne aye ne ma bi no awowo no ye kura na enum ka se tan ye kan semo a eni ne ye de a kire sa ma no obeya otiwe obefiti prekopa bie na no se wo be ma wo bodua bibia nka papa enye grede eto de bia mema momie active fast se ya active faster ye bring na no eni and we may come for hepa plus pavi plasmos na me dia mawo enra we fidie iso ena ye che bi edema omanfo na ye che hepa plus pavi plasmos edema omanfo no oba de che ame akra yani ankasa ye nua ba ye friend Miss B yeah so nim se wono efiada ye ne da
se de me ya wada ye meda no ono so ye fia ayo na ye cha no na ye wie ye no na manfo da so frɛ o ma nya bi Miss B wo United Kingdom o UK mo and was say na Krobea ye obatampa no me ka ma wate ase se Nyankopɔn ya adom o kyena ye ne eye ono ne da enti opese enipa maako du 10 Hepa plus Pavi plus moso no miensa ni nyina bi no oma obi a maako se du Miss B say ya me ne wo ka say anopay na me ma eja tabakoto ye eno ode aba beto office ho na wo wie ye no eno wo ka de atato se opening panyimfo sebe unsu obi wo hono mo a sebe wanyini ontumi ne emrante ne maba wayi nko challenge no se ba se ye bobo a ono betumi abo mobile number ne ntema frenya bi dan ono panyini no enti ono ne de ode chempanyimfo du na sam panyimfo odi mfie to so o ende ye hu so ye panyini a wo ye panyini ene munya man panyimfo no why enti panyimfo no edu saa oye oba wo oye bema wo edu owia wo saa panyi kro na awunya bie no o ba beje a o ka sika o de ba beje 50 Ghana cedis na de aka ho de amawo ye pa so mo onse we ni empanimfo obi wa ka sika kra wo nya no beje ese beka okay enti no enti so do mo ba so ne se onya panyini dia ene ye mfa ma enti se ye me a me bo me number e de amawo na wafrɛ na oni jataba akasa na sa nipa du no empanyimfo du no memrewa ene me nkokora me mpanyimfo mo bɛfrɛ enipa du sa du no ye nyadini wia eno ano no asa ebi ni hobio eye Miss B ya wo ye UK na this generosity wo ye e dia mampanyimfo ene ye ne da enti de frɛ number we se ye na jataba muki udin na waba beje me number ne ye 02 no bebobo ye wadi ka frɛ no nka ho abere wa bie nim sa number yi enka ho ate no number ne ye 0244 211 772 0244 211 772 every 40 years eko o from na unya 40 years ya memfrɛ enti panyini o frɛ no ye ma o miensa ni nyina bi no na ye san de o case ka 56 enti unya 40 years ya wonka ho enipadu enti frɛ number no jata bambukiu na afei eno anti Hepa plus wa advert na no ano no mayama adro ebodwuma enti unsu pebi na no baby eton no bia nso wa anya bi kura na ko baby eton no bia unya ko na aka se wo pe Hepa plus Pavi ana plus boss ne ne yense ni nyina bia nsuo ana bia nso topa ya ubenya bi na ye kan Volta Drill Limited nso ewo Kumasi Krobea ye mu na oba ahojo da aban a eho ne main office ne wo ukosunyan tachiman ne doma nyina nso aye wo ho se wo pe woni a ebetumi atu nsuo na watumi yiye ede amawo a eye Volta Drill Limited for omuni nsuo tupa make say so ama nkwanche fo bia betu na se problem nso abamu a eye wono mo anso na ebesiesie ne kama na wonom ede amawo Volta Drill Limited onom number ne hia jefre na onom nye adwuma no pepepe mfamawo number ne ye 0244 299520 na 0266 43 2210 ena wiei Asasu Herbal Center onom na akwakofa kubi herbal powder ne nso de aba oba ba ma wutie mie akwanya no nie kubi herbal powder no eye powder soron kubi a eye herbal ensunsu asoboni bia ni akire just say enye oba dia just say oba wo ma akwada nufu na wonyema enye odia just say unya mfinfinhia dumienu ni ade kwa wonka ho kubi herbal powder ye mpanyimfo mema dia se wo ye panyini bema na sebe wa wonim se wa ye mmerepa wo mpam
obema no afon wa ye kete 2 minutes na wo bo ema no omompe wati ase uduru sini animu a enioma nkase wabɔ kapa wa awura yi ho nanso hwɛ 2 minutes ya na wo bɔ mesrew kubi herbal powder na make am for ma wo na awie yi sɛ wo de brasa so herbal center na wunya sa kubi herbal powder bi na so yusu a wawie ye kan sɛ wo ba wo teke femfia ha wo hwehwɛ Asem Beba Dabi for office ya kubi herbal powder no dodo bia wo hia bia no benya bia to afri ha wo ba posa herbal no wo murum ene methodist main gate ni dia nimhwɛ a wo benya bia to wo komisti herbal ne blessed record wo murum benya bi wo ho of Ata drugstore wo abu akwakofu dia station ho ba bia David to aduane no wo benya bi wo ho of Ata drugstore ba ko wo mfensi adankwa a me be wo mi asore no ono nso tobi na afei fodwo herbal ye no nso wasante bekwai ono nso tobi sɛ wo ye bema na wo begina so ama wo hokani ama wa mu abura wunya kubi herbal powder mesi sɛ ye kube nsu a sebigum sɛ ye nsuo dede a sebigum kokokura na wudi a sebigum na wo segum a ɛyɛ kanum nanom onomo a wawie ye number ɛyɛ 0244 166602 0244 16 6602 and 0243 50 5775 unya fresh ahoma we ya kubi heba powder yen ye de aba ye beje so ye no be kasa na de wonti ase bia na ye be kire mu nso de amawo awiai Osipes Enterprise ewo Kumasi Krobea yi mu na oba Kumasi Kejetia Dubai ya ebe bia police station ne wo ewo Kejetia Dubai ho no police station ne nchen pe na Osipes Enterprise yenso ye wo ene wo ye oba oye bema na wutie mi a medinki aka kire wo se ma ho sent ehia wo pa enti se wo pepe fiem papa ya se wudi gu ho na se wutwamu a ye hu se nipa so mesi abefa ha ana wo pa oba ma slippers ma slippers die wodi na wato na wonso wo sha nipa hu a ye hu se yes wonso ye personal ya afa ho bo Osipes Enterprise for enioma America nyina no ubetumi abetu bi akoto afri ha ubetumi abeto ne nkronkron so afri ha na ade akwa akodi udwuma yewo brands ye perfumes de ni bi te se Asad yewo Polo yewo Club de Nuit yewo Metlot any other brands ni nyina ye perfumes any yewo slippers Adidas de wom Nike de wom Gucci de wom Hermes de wom Versace de wom brand bia wo hia bia na ye tobi betu bi koton beto ne nkronko fa kodi udwuma wate ye number Osipes for ye number 0249 238370 and 050 252 0634 unya fresh akuma we ya Osipes Enterprise for beje so na onomo ne obekasa na de wonti ase bia no wakirikire mu nso ede amawo sese ya amoma memfurwam na menko Dawood Herbal Hospital mene Dr. Ba Shadrack enko kasa mewia memma mabedwafo akwanya na ababaawa maabna na samu a wode abafa owura Mensa Louis ho no sebe say na nke yewa sebe say ne nka metete ya mesema wi by this time ka bedru be 29 o ka bedru 29 da hey enough for mu Shadrack Aba ho to say akra nya me adom ahoden ho doctor ho ye de doctor ho ye pa na no na metie abasobo ya ye de ma papa no e fa ne hwehwemu a wo ye ewa bibidrom nam se Dr. Dawood nyankopon ye hyira no na no da bia ma ye madwene se asem wei me betena fidie su bia meka kire se eye mi ankasa mani yaga ni Krobea de mi hu ye no menka that's right meni doctor mi enu ene tena ne Highlander ka ni mu okay ene ye call Asante Fijase sure asem ye yi American Asante Fijase SD Asafo memi tumira na ma kire sie New Town Nkrabata SDA New Town ene ye call ye owura na stroke yade krachi na bubu obi a wonne koba mabusua didie no wotwi abobo ya na krachi na kafom SDA mpanyimfo ne se krachi ne ho akere no ye asore ba SDA Asafo amowo Afijase New Town no yankopon hyira mo wa ma ne krachi ne chini yo
sɔfo ne kasa no ɔse na Krobea yɛde krakye na chinia nkosi aga ɛna asɔre baako bɛyi atom sɛ hwɛ Dr. Dawood yi a wɔde Dawood ointment ne Dawood 360 abai wɔbɛbie na yaresabea ankasa wɔ adwo so krapa baabi a na Metro FM wɔ no nti mpanyimfoɔ mesrɛ o moma yɛmfa yɛde hyeɛ ne nkɔ ɔmde ne baayɛ no doctor nso anye kaprɛ bra wo hunu sɛ ɛyɛ asɔre ɛna de krakye ne ba no ɔkɔ ne na asesom na papa refrɛ sɛ akora wo na woyɛ me advert kɔgya me na fa w'ani ɛkɔkɔtwe bi Nyankopɔn hyira mo ate Nyankopɔn ne akyɛ mo aduro ɔdoma nkoma ɛnkɔ so anom mo ɛnɛ wie tu yɛ ngidie mu wɔ mo ho But say, Nana, my young chatty for you, na Yenyanma, air social media, so you should be. And I walk up Brina, Dawood Bar Hospital, there, Sabi. Ye can't say, I just a wow, young my. And tea, baby, I wow, with you, Yenria Bemayana, or can ask some if you just say SDNE. Na, or sign, or don't fool being so the natural TikTok, and almost solicited for Sika. Edemano. Now, her videos, Nibia, na nipe mobo. Sebi. Nipa aboa kra wa ahoden sin nipa because oheye nua be ma no ba bi okodru ya ene nyame nam Dr. Dawood Sama wa sori a wo ye na djuma ye bo Dr. Abaso yi e bi obi ati enka Otec 1029Fm bia no obi nka se yare mra nana ba de yare ni nya banso anu atu anamo mentra sa asisu nka se yare we de no ana bekume papa ye ni mo obi e kohwe no konfando che ye ko na na no odin otimi kasa eye bibia Yedi obi bai na ne die mu odini enim so no de ade enche no akra nso ade akwachi bio no na de otimi kasa etimi sore wono akodware no onu na firi mu amade na ne die mu odin ti ase ne ho ato no yede ne kofie eti obi nim yare ebeku no onto anamo no mra yade ya yare ba nipa dwen sabi enya adwuma se kane no because the odwen nyina ne say yare ne ho beto no ye kasa isi a obi da paso yare paso su nana omra edweso krapa Dawood Eba Hospital nyame nam Dr. Dawood so Dr. Kasim so odi ayare sabe mawo ye kasa obi anya stroke ti said ye nua be ma ne de na ati stroke no wada dem be mfie num ni na akohwe na utimu se ye de ne picture dada kire wa ne nan fonfon nana last na asem na emobo arehu last week my bi so a yede ne bae yede free techimine ne bae bi techimine Dr. Hwenama ne ho ato no stroke ya bi wow and last week on na yire ne mpanyimfo bi beda doctor se na mai no pictures a abusuafo no bi kire ye no na utumi se edru ba bi a wanhwe a obehie obi yare nti obaka se bi a obi a oya akokra na wunim no da but mai no Dr. Hwenama ne ho to no akra ohe body a wanya eni the way o si kasa di nkomo na ono aka na asem no wusu ne ho ato no na wusu obi a ne de sia nya stroke bi on fa ne mra Dawood Eba Hospital sure wadada mfie num mfie se nya no ne ye hwehwe ye si dua ma yaresa because trend say ye ni dua na ba mfa haban sa yade ye na nanom tena se ye nyini che ye nyina free haban ma ni nubna na nanim die kwan so ne yadane dane ne ma ni kakra abibidro da so ye adwuma o man mu sure enti brother Dawood Eba Hospital ye wa adwo so krapa abrosan akane na Metro FM ye mu adwuma no ho ne ye wo ye adwuma joda kusi memenda kwesi da nkwa na kra ye nya adwuma good ibi ana stroke na masabi nipa na no achia oba ebreti ya wa bi me nya do to aduru so wa no no betene good obu ara opese o ka asem enso ketremani mu aye ne du stroke amane fa adwojo na insane ne na yesi ye wu nipa ti ase yesi ne fa wu akra emui bare ntini no moja ntimi mfam se moja fam ana utimi ya wonsa no de ye de opese o de ye bia okay enti ama adwen no fa ehwesa wonsa no de be bibi no eho nya adwuma wonan no esese wo de nante man bia some time ago be 1 month ni akra na o twa kwan wanya partial stroke na nipa mobo na driver ni bi bon so aben wa yesa won so pen yo nana man twa mu wi obi so ni mu twa mu wi gina no usu say ya de ya enti obi a wanya stroke bia sa obi a wanya stroke na setena won ne tia obeka se bi o kire no ho anase o haw enti obi wo ho a ne de hie bia nya stroke mpa ya oba ne se ongu mfiri ne so ai owu ase na ase masa na so na nipa tia se amfa so ono so
enye saa na nyame bɔ no fa no bra yɛtimi de obi ba sɛ bi wheelchair kura wontimi ntenam gye sɛ yɛ pagya mɛma pagya no no de yɛn nsa so sa akwadaa nso de ne beduru Dawood Eba Hospital anana nyame ne yaresafo de fa nipa so nti sure every tie wa bi mu ɔno emu ba wo sɔdɔ mu obebie kama ɔne doctor din komo kama doctor number nie baby awa wutie bia afrɛ no 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Ofra Dr. Dawood on the Obekasa. Nana obi dia na enuru stroke. But the ordering who sisi aye pressure moja broso. Eni esichire yade. First ni ekasa obi we esichire yade diabetes and answer pressure ni obi a wetu kwan akotena buruchire woni bi. Yeah. Ti esikafo yare. Nana nasikani yare na kuyani esebi wo sori anopa ukogina wiemu a maniti pai no. Obefie kura aduane kura obedi eden ono ko hospital yesu enya pressure enya diabetes eye didie ni onom niema asesa enti obi tie sisi ano wo asikyire yade moja broso a saa yade mienu ne ka bom edi stroke ba simple saa wo pressure e wo diabetes a nyese ye bo hu one day pe edo beto ho enka echima to anamon bra enka se moja broso na mede beko wu asikyire yade e mede beko wu there be am obi at the draw so bosumi bia ji zoko obi anum nro bia ma sebi oba hospital say doctor me be ma kra anya adwuma e be den ne be ma no kra ewu na be ma ti ase na kra be ma ewudi a akra na se ne asase isu ne wani ji aisa ofeni bi oba be 73 years na o cheche den se wa kire doctor say doctor me pressure or diabetes na they say they have me pa kra mate won ka maba ne se me mema semdo eko me se menyini de azu be here e do they can have me mema onzo we si kire ya de pressure eno na ma ho jojo eti ye besre ya papa no ne ya ma me no eti Otec FM okay so enya si kire ya de wo de ne type 1 ana type 2 pressure no o de no ekosoro akoduru sen ne nyina ne se obeba oba Dr. Dawood ahaban ya adwuma akra ahaban ye dro sure na wunimu a na wunim enti train so obi ane na doma chede yes oba Dawood Eba Hospital so enigie na ode bekofie obi nante kakra na ni su tin no ko baby a no atene baby din no asori atena se obi o ho ana koma na bone kinkim edura na jo ntimi na nipa bia nso so obenya hoɔden abre bia gi se wutimi da yie na koma na ye adwuma enti wo da sori a obunsa hoɔden wa sori na okɔ adwuma so yade ya Omra Dawood Eba Hospital akra mema na famu bio wo ye bema na dade baby a wutie sebu bema wu enye feri enfa nkoye nkomodi wo de brother Dawood Eba Hospital be catch Dr. Dawood be catch doctor 5 years 6 years akra me say doctor obre o course ahomachi 3 4 yeah, because now we are no be ma wu mfie 9 years na one day pa homachi apeja akra ne de ode no be fra o sa homachi no nana eti be ma bia wo hwe ana wutie Dr. Dawood se be ma uti ase a be ma emu yare na ma be ma no empeja enti brother Dawood Eba Hospital awo hu so ayedin ama wa menua ba to anamon bra yes ayare bebre age ani yare pe and yare de monsa yare de nana ye nhwe wo mo kanokre yes eno na mama ni gye mo ho no mo kanokre eni die ye hwe ni yare ho nti di aka bia no fa doctor number no Dawood ointment ne topa e no so pharmacy Ghana herbal shop ba bia to no bia obenya bia to fire ahomre ahotutuo sasabro me no ana me desra ointment no me dia me sra woni ba bia ehia me misisi eho hia se ne ma o ya ba ma no me mfa misisi ni agro eno ana atisu eno ana obesori ya na atisu ti me nya dware wie na me sra pe honam di nka asra masra ho wi ansa no ma be sra de aka ne ho asra no number do ma me bio but I say number is 0244 0244 88 64 37
37 0244 88 64 37 hospital no we just so krapa. Okay. Metro FM dying that dynamo. Okay. Be pacho ye do bi ase onto anamomra kra. Me da se bro. O nshira won so ne wadwuma pa. Arofo ne ade hye Shadrack de ba ye no of Dawood Herbal Hospital. And what the ye Dr. Dawood say we need doctor no papa na ben. Papa ni wodru ni amani yageni. Me mu obi nka no obi abe postulate aba me. Frɛ papa na ne papa ne nkasa na de wonte ase no onkyere mu ma wo. Enti 0244 886437 0244 886437 Eyo Dr. Dawood number. Obefre na ne papa no akasa sese ya na de wonte ase bia no papa no akyerem ede amaw. Ewie Isecheduma si Rural Bank PLC onom so na eboa yen atoto yen sikasem kama ede amayen. Na ewie se wo pe bank papa na wo sikasem ho ntoto ye ne ho nhyehyɛ ya hyɛ ne nsa ya choose Isecheduma si Rural Bank kyerɛ sɛ wonom ba ya wo ba ye mfinhye aduanan numie and still counting. Adwuma pa ono mo abonu oguso bono enya asem ketwa ubetumi aba bebie current account ewo yakache ha bebie corporate current account wa ha bebie savings account susu account mebadachi account fixed deposit money transfers ahodo nyina yeye na woni edidwa besia bi a wuhia na wode ya wade no yenso yebema obi ma wode aye ene wo ba Secheduma si kromu aye bedwa no wokɔ adwira ye be GPLTU for da no wo ba kwa abiri Kenya ase ha ye wa abrosan ase Kenya ase station hwa wo ba anwraga je ne dwom ho na wo behuni ye wo ba aboabo post office na chi tafo ye ben club 600 edum ye wo boss FM chi ho Moshi Zongo enya no branch ne wo second station wo ba nyina su chechere edidwan nyina ye wo mobilization centers nso wo ho busia bi a wuhia enkita hu bi a pese oni edie no fresh Secheduma sefo wo 050 168 2737 and 050 161 7924. Ewie onyame wo ho hebalfo enso ne de basa enupa no aba edwaso sesi amene wo kasa se wo ye obi a yafunu yade bi atie draw na opɛ ho anu awu nu wo yafunu yade ka ne ho anafie gya adumu a to basa herbal capsules no bi oba wo nsabuo mu nye be ma wo gina so enyina koko how enti ama ho kyerɛw wo cholesterol wosoro ana infections bi awa unya basa herbal capsules a watu adi bibia be fine ye wo basa herbal ointment a eno de medinki aka kyerɛw sɛ ya ba tanku oba tan so de bi srasa kwada na ho hye entumi akwada no asabra entosi asram pampers rashes ene yamone sansansa no ebe free akwada ne widiem se bi wo ho entumi nyina ebi ni ho ebe bone ho ban yatia ye entumi ma wo pagini untumi yiwa wawam enam ni padua mu oseye enti sebe oye adwumaden ya na wabre oje ho enye ohonam no sebe enka wom mesra pe basa heba ointment ni bi na wo yusu ebeye ni nyina nso de amawo ba bi etonu obi akwa abasa nu pe obenya bi eya afre yen wo 0244 26 77 25 and now we are digital herbal for yen ye di grow fine herbal tonic no aba edwaso and nese wo pedru a wo be no mo a wonumu ato a ebe ye firi ho ama ho atowo a eye grow fine edu anadwo a wo betumi ada sebe anansi ntumi nchew ana wo mensisi a enyina yie no beko bibia be ye fine ama wo nso wade ho a eye grow fine herbal tonic grow fine edu american adofo edu ne ye kama eye fine pa enti ba bia wo bia no drugstore pharmacy over the counter be a ben wo mu no kona kase wo pe grow fine oba wo take finvia ba front desk ha wo be ye bi nso ato Dr. Grow Fine the number ankasa ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 na 3P garlic mixture nso ye adura Piwak natural health for na dia ba onuada sani awutie mi se wunya se aduro we bi na wo no mo a eboa ma onipadua ni gina o pressure be stabilize
wo cholesterol ye wo soro ne beba form afei wo immune system anya dwuma yie ne begina brane to de bia na hono apomu yaw ni nyina be free ho 3p aduro natural garlic wom enti wono mu eboa ma mo je di afurusa ne yi aduro ne ye fine pa ba bi eto no bi akwa 3p aduro benya bi why ye number ne ewu hia nkyeremu a ye 0248928824 and 0201000021 ya Bolivia Enterprise and the future life nuane pano abedwa so vitamins ni minerals aduonum yensa ne wom future life smart food yi ye aduane papa amino acids kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu ma tonchom enti se woba na obekere oyade mu a ene bekere aduane a eye duro ne yede be mawo ama wo nso adi amoanyu ahoto brekumasi sofola alignment ye ne multi home ni di animhwe ye number ye 0246010150 ena 0242878090 okay awade achame akra ya mo afa 3 na ansana no Miss B ne moa odeboa omanfo wo hepa plus duro ne ho no wo mo nya bi nipa du me pa ache nipa du ne yanya wie enti mo amo frɛ no mo adama mo mfa nkyɛyen mo mpaye ensan fanta ma menachi se be ya nkasa de wi efiada bia wo beye enti mo mpaye mfanta nachi enipa du enya aye no eye Lucia Moako o kwada so Mahama Suleiman ana Somaila o Amoamai Samuel Osei Mensa Bunsu wo kwada so Haruna Kramo ewo Manso Ata Faustina won carrier Manso abem Manso wum obaba beje kwabena bo aten wo Santase ma osa onso wo ncarrier Johnson owusu Mensa wo nyina hi ba Frempon Daniel wo abura so ena Solomon Ofe enso wa Asante be kwai enti se nipa duwe mo na monya Miss B ya wo UK Nyankopon Shirawo Obade akra fasima miensa yo me da se ye na Miss B ase wo ye nipa se ye no mo de ye nim se wo ye nipa dada ena se etra kwaka woni bie nyina so wona tie dwumadi ya na se wo hwe ase na ye na awerho a o se akra monyi we mo mfa manipa no enti ebre bia wo ba betie program bia na wo ba beboka Miss B oboka so ne Nyankopon shira no enti shira ya ewo mamu bia no Miss B enkan o Nyankopon shira o pa akra on se eduru ba bia na mema ni bi gu se mema na adwuma to dwen se ye ni nyina ye nya bi se yanke ye mpe se wo ba asem to a obetumi atam 2000 something 2005 di edi wachi wono kura na di kan ko bo kwan na ansa na wo ba mfie duni akire na wo musa uska bia saafo no de enkenya bia ke beti kuwa ma wo mu na ke asamema num ansa na ya mo makọ because say wo mu no mu gu mema na dwuma no ma na motesa na mamu nya wate mamu ni we mu achi na nya sai bia fe na ebeduru yeso a ebeduru yeso na bora ye dendende enti o se ewiase ni a wuguo no anu na obetwa da bia meka se dua ebe so ama ya titi bia die ni aye susu gyanwu ase enkwadai ene yedaachi na busa ya ho se saa bere ya mfie duni akwadai wontan ho nti daachi bi obeka se mpapa nie abeyi bibi e de amawo na mpo enhira a wo se Nyankopon de mawo se wo maye nsia enti me che enhira no na me de amawo saa akwadaa we die nyame beti afirimu enti mu amutie mo hwe ne nso mo amowo ma mo yi mani ama wo se mu mfi wo mo no eye no me o enye mfise Nyankopon nim se wode nkwadaa enan ana enum na afa wo so aba enti bere bia obo modin se wonam wadwuma a wo yeso na wodi nipa nsia no ho chop mo ni be ma wo won susu esan se wo nhwe wo mo yie ni nti no Onyankopon won fa ma wo obeti afiri wakatwa num enti na sika to wo nsam a enyina no enu nti na adwuma kora wonya bi nye no wo ye adwuma na ye yi wadie no enti no saade no enye abusuafo moma ye nyai na de obebre ne ho ase edi ama wo na obeye ommoa no na onso wayi na ye ame wahuni se ampa wo kafa oba wote ye wonya oba afo senka onso suban ya nka bia enka wotena wo ho enti wonso wo kan de na kafa wo ho na akora we de oso obeba nti wo de ye ntwen no na date ne so na wo ba na enuru juada nso ne sika no won sende ya ono so ho adwuma ye beye akora me da ase menso da ase bro obo Nyankopon Israel
ene wadwenkyerɛ na enawia yi udinde Maya Maya Kumase ha Oshim Tigo Junction ena Maya owo ene wenya afeko edi aka onfie ho Maya, a very happy birthday to you. Wankasa wunia ene wadie nyina Vera amwako ana free ye osi ene ye wawodai osre nyankopon ni nhira na ho bambo ni nyinkyere ene ne nkwa husan se entoso Maya. God bless you very much. Happy birthday. Afei another one to you. Ye fro Jadra Holari Tamaklo Bogoso ena onso wo akwada ketwe wenya afeko de aka wonfie ho na wawo maame Sandra Siedu eno papa Mr. Isaac Tamaklo sa akwada ene ye wawo day a very blessed one to you. Happy birthday. Yankopon hira ma ankwa husan na ontutu wa namo enso mfensie. God bless you Oba Tamaklo. Eja kame nana fatue nana me da sifa my chief phone na mama gibra omuti na yenka bibi nche me ma bi se awie ya dum no me san boyi papa yi se obeto de ni adi o na ne baya wadi mfie dum yenu no so akora no so obedi den na sebi amane ma hu ye fa tutuka ena sebi ya wo tie bia ma mi wo hia ne da edi kan no ka che se awade ne makobi daw enti me mpese mesande me tie kwakwo hia de babia sebi mi twa me hokwa me nyantwa wo se me de mente saa se de o kan satia no saa na tie o me de me nya o saa da wadi wachi abese ko kuruma ko hye wa ama sebi woni na ye de mo nyina wie akola di anapon na ye me de pa se chief bi se na se mo se akola di mfie sen wo se 10 years ya woni date be wo se date ni de kwa de wonim nti wo pa mi na wa bobra